Live and coloured. Ɛnɛ yɛ nɛ. Maame wo sɛ Osi ah oh. Yɛpɛ asomdwoeɛ nyɛ ntɔkwa. Ɛnyɛ aboterɛ. Ɛyɛ asomdwoeɛ ne yɛpɛ. Bɛrima no aba neɛ bɛrima yi yɛ yɛhwɛ neɛ wɔde kyaame wɔ baa yi. Yɛ baa saa ma wɔ baa ɔbaa yi nso wɔmpɛ no. Afei wɔdi n'akyi. Da koro na ɛte n'ani so sɛ tɛ, ɔworɔworɔ ne nkawa nyinaa to tweneeɛ sɛ, Ah! Nti me Dorothy maware? Worɔworɔ me nkawa to tweneeɛ. Kingsley Adusei, Kenken, ah! Ken tena ase yie ma me wate. Sɛ ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ a, yɛbɛbe nsɛm nso. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wobɛsae me nnwom bi, na metwɛn wo paa. Ɛnwom korɔ no. Awo me kura ee, ɛne me ntwi o. Ao me kura ee, Ɛne me ntwe o. Sɛ wo ne me wɔ asɛm a, ɛne wo na nkɛka. Sɛ wo ne me wɔ asɛm a, ɛne me na nkɛka. Ao me kura ee, Ɛne me ntwe o. Yɛ saa nnwom wei no asekyerɛ ne sɛn? Ana yɛbɛba so? Ah, ɔde ɛno deɛ mede bɛto akyire. Akyire. Ɛnwom no wɔ asekyerɛ. Kingsley me mu akɔ aba. Me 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 wakɔ aba. Nea wofire. Bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Wo na wode w'asɛm baayɛ. Na ano yɛtena so no ani ha. Eti ne tɔfa bɛbɔ yɛn mu deɛ nti a wode aba baa yi baa ha. Okay sister Adwoa wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛɛ ɛm sɛ ɛɛ werɛ yi na me me loadu akɔ Tarkwa nti kasa nyɛm no a ɔbaeɛ ɔreba no na ɔbɛfo ka no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtwa taxi na me mekɔɔ ne nkyɛn sɛ maame twa na me kora mekɔ bi ɛna agya ɔtwaa taxi no na agya me kora mebie front ma na me ne no nyinaa yɛkɔɛ nti yɛkɔ no ɛkwan mu adeɛ mpo a me kora metɔɔ bi metɔɔ mede nka tɔ liquid na me menomɔe nti me menom na mepɔ meyɛ sɛ oh wobɛnom biribi anaa na ɔso ɔno deɛ ɔnnɔ hwee na mmom adeɛ a ɔnya a ɔbɛwe ayɛ blue Na me se okay. Nti yɛduruu, yɛrekɔ Dɔmena ase hɔ no, na woman bi anoa aburo. Ɛna metɔɔ aburo no mmienu. Ɔno nso ɔbɛwe aburo? Ahaa. Ɛna metɔɔ aburo no mmienu. Ɛna memaa no yii baako. Ɛne yɛrekɔ. Nti yɛrekɔ no mpo na mpo meyɛɛ sɛ, na yɛfrɛ wo sɛn? Ɛna ɔse ɔyɛ, yɛfrɛ no Dorothy. Ɛna mese saa? Ɛna ɔse ae. Ɛna mebisa no sɛ ɔyɛ deɛ adwuma? Ɛna ɔse ɔyɛ nɛɛseni. Ɛna mese ɛwɔ he? Ɛna ɔse Sentrɛ so. Ɛna mese ah oh, ɛneɛ sɛ ɛyɛ fine. Ɛna agya me deɛ, me ne no yɛɛ, nti me mpo meyɛɛ na mesɔɔ ne nsa sei. Mesɔɔ ne nsa because na me drive. Nti mesɔɔ ne nsa na medeɛ metoo m'adwene mu. Nti meyɛɛ mpo na mese oh menya contract ɛna ɔgyee me phone na ɔbɔɔ ne number na ɔde guu so. Nti me mpo yɛkɔsi yɛduruu Bogos no na yɛn nnipa no nyinaa asa na ɔno nko ara na ɛkɔ Tarkwa. Wɔn yɛ two. Krakye, nya aboterɛ. Kube no bere bɛn na atɔ maa no? Mepakyɛw, yɛrekɔ no mantɔ kube amma no. Yɛreba no, mekɔ kɔfaa no firi Tarkwa a yɛreba no. Because that day na nka menkɔ Tarkwa. Because na aka nnipa bɛyɛ five na ɛyɛ Buronya berɛ na ɛyɛ eh, ninth December 2022. Nti ɔno nti na ɛmaa meyɛɛ dɛ mekɔɔ Tarkwa hɔ. Nti ɔyɛɛ na mefrɛɛ no. Ɛna ɔse na mɛba Tarkwa tam bɛn? Ɛna mese o Nyame boa a ebia kyena. Ɛna ɔse okay ɛneɛ ɔbɛtwɛn me. Ɛna mese o mate. Nti mekɔɔ Tarkwa. Nti mekɔɔ na ɔgyina hɔ na mefaa no na me ne m'akwadaa baako yɛn nyinaa yɛde waawaa. Nti yɛba no ɛkwan mu ɛna na guy bi retɔn kube. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ kube wura metɔ bi. Yɛbɔɔ tree. Ɛna mese o sister bɛyi te ku ɛɛ front. Guy no ɔtɔn kube no wɔ he? Yɛtɔn no wɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Nkonya. Ɛna ɛyɛ a wotaa tɔ kube wɔ hɔ? Woatɔ bi wɔ hɔ da? Oh that day ne me first time a mede tɔɔ kube wɔ me maa metaa tɔ no wɔ Bogɔso kurom hɔ. Ah wotaa tɔ bi wɔ Bogɔso. But saa guy no deɛ ɔntɔ bi wɔ no hɔ da. Mentɔ kube koraa me koraa menim no koraa da. Wonim guy no? Dabi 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 dabi. Nti me ne me mate me ne me mate ni no ɛna ɔbɔɔ kube no mate ni no gyee kɔ ɛna me nso me gyee kɔ na me so sister bi te car ne front kɔma no kube no baako ɛna ɔde kɔɔɛ ɛna ɔde kɔma nti me kɔɛ me kɔɛ mpo no me me kɔ me car no yɛ ma na me kɔtu car me kɔ no anom kube na me sɛ anoa me ampɛ ɛna ɔsi hwɛ me kura mmerɛ fie na me frɛ guy no na ɔbɛpɛ kube no mu na ɔde maa Nti nyɛ wo na ade kube no brɛ ababaawa yi me fa wo kyɛw de somae. Obi na de me maa deɛ ɔtɔn kube no ɛna ɛde brɛɛ no. Nya aboterɛ. Dorothy, me, me, ka me mma wo mmaa mu. Mete hɔ no, mɛpɛ sɛ wobɛba mu na abɛyi ano. Wo sɛ ɔbɔ kube brɛ wo, bɛ ɔsɛ ɔde somae. Ɛnyɛ ɔno ara na ɛde bɛhyɛ wo nsam. Ɛyɛ nokorɛ saa? Ɔde somae. Mo, ɛyɛ. Meda ase. Paapa toa Nti so. kube wura no de brɛɛ no no, ɛna agya me deɛ me mpo meyɛɛ sɛ ah na wama no ampaa mu. Ɛna ɔse hwɛ ɔno koraa ɔde baa wampaa mu o. Ɛna mese o ɛneɛ ma no mpaa mu na mesan maa mate no frɛɛ no. Nti ɔbaa na ɔbɛgye no ɔyɛɛ dɛ ɔpaa mu. Bra bi koraa te ne nkyɛn ɛwɔ front, bra no nso tɔ kube no bi. Ɛna ɔmo nyinaa yɛ dɛ ɔmo yɛɛ ɛna me koraa meka sɛ me deɛ koraa wanhwɛ a mennya kwan nyɛ dɛ ɛnyi nti ayi ma no ɔse fama mɛyi ama wo ɛna ɔyii nti ɛbɛduru yɛ no ɛna mebisa no sɛ ɔte ɛna ɔse ɔte afranto ɛna mese o saa na ɛteɛ deɛ a mentumi nsi wɔ afranto na mmom mɛsi wɔ mako ɛna meto bɔtɔ mu na mema no 50 cedis sɛ. Tam a ɔbɛkɔ akɔdu no na adeɛ asa nti ɔnye na ɔntɔ aduane nti Bantama ɛna me mate no sɛ ɔkɔtɔ aduane na mema no 50 cedis na ɔde kɔtɔɔ Bantama mu bi wɔ ahemfie no side hɔ na ɔkɔtɔ mu nti ɔbaeɛ na mede kaa no maa me mate no na me mete ne nkyɛn sei na mekaa sɛ o ɛne Nyame yɛ adom a ade kyɛ nti ɛduru Makuro ɛna mesii no nti ɛduru Makuro na mesii na mesɛ o yɛkɔ Nyame yɛ adom a ɛkyena na ɔse o na agya me deɛ yɛtuu yɛ kaa ɛne yɛbaeɛ nti yɛbaeɛ pɛ na me mefoo kaa na mekɔɔ fie. Nti mekɔɔ fie, adeɛ kyeeɛ no, anɔpa bɛyɛ 7 na mefrɛɛ no sɛ wokɔduru ntɛm? Na ɔse oo ɔda ase na ɔkɔduru ntɛm, na mese okay mate. Nti memfa no sɛ bɛyɛ week na yɛrebɛwura Buronya no mu, ɛna me mpo meyɛɛ sɛ wei deɛ da ko mɛba abɛhwɛ baabi a wote, na ɔno mpo yɛɛ sɛ oh ma me mmom nni nka mmɛhwɛ baabi a woyɛ dɛn wote, ɛna mese okay mate. Wokaa sɛ ɔkɔ, na ɔno se ɔno mmom pɛ sɛ ɔbɛhwɛ baabi a Ɛhã, ɔno woteɛ. mmom pɛ sɛ ɔdi nka bɛhwɛ baabi a me mete. Ɛna me sɛ okay, waka saa a, Nhyira mate. FM. Nti that day no mankɔ adwuma. Na ɛyɛ Ɛbenada, mankɔ adwuma. Nti master koraa frɛfrɛɛ me sɛ menkɔ adwuma. Ɛna me sɛ oh daabi, me ho mfa me. Mehyɛɛ da twaa me master ntorɔ sɛ me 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 ho mfa me. Ɛna ɔse adɛn, ɔnnɔ kwan no no? Ɛna me sɛ oh, me ho mfa me. Nti ɛhɔ na m'akwadaa no a na me ne no nam no, ɛna ɔse ɔnnɔ kwan no, dɛm asom asii ba. Asɛm a ɛsi no ɔne wan? Sister yi, ɔɔba hɔ. Na ɛdɛn na wɔn huu no? Sɛ na me ne m'akwadaa no na na ɛnam. Mm, ɔno ne mate no. Ahaa, me ne na na ɛnam. Nti ɔyɛɛ na me sɛ o Kofi nyɛ saa, na me ara na asɛ me ho me ho nfa me na ɔse meboa. Na me sɛ o Kofi ɛnokorɛ me ho nfa me na ɔse okay. Sɛ me ho nfa me a wɔkɔ adwuma ba a ɔbɛba na ɔne me na ma n'ani gye. Na me sɛ okay mate. Nti ɛhɔ berɛ no me phone no yɛɛ rough. Ɛna meyɛɛ fast na mewɔ Tigo saa na wabɛsi nkaeɛ but na mennim. Ɛna meyɛɛ fast nti na mewɔ Tigo ɛna mede Tigo no too phone foforɔ so ɛna mefrɛɛ nti mefrɛɛ na ɔse oh mabɛgyina hɔ saa menhu nti meresan akɔ na mese no waduru he na ɔse waduru afɛri ɛna mese ɛneɛ san brɛ na ɔsan n'akyi na ɔbaa nti ɔbaa na mene ne nyinaa ɛkɔɔ fie nti yɛkɔɔ fie na mese oh agya akuraase ha na mehyɛ o na ɔse oh ɛno deɛ ɔni problem na mpo yɛ sɛ yɛbɛyɛ aduane adi anaa Na ɔse o, nti me meyɛɛ na mese saa na ɛkyɛ deɛ a, wodeɛ restaurant bi wɔ ha, yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔdidi. Yɛdidi wie a, na magyaa kwan na ayɛ dɛn, na wokɔ. Na me ne no nyinaa kɔɔ restaurant hɔ na yɛkɔdidii. Nti yɛdidi wieeɛ no, na ɔkaa sɛ ɔbɛkɔ, na metuu mbɔtɔ mu na meyii hundred cedis ɛna mede maa no. Nti ɔkɔ no ɔse ah, adwene a medweneeɛ no, sɛ ɛnyɛ saa na life teɛ. Mm. Hey! Hey, what's that? Ɛnyɛ asɛm a ɔkae no no. Maame, nya aboterɛ. Wo na akɔɔ fie hɔ anaa ɔna ɔbaa wo hɔ? Maame, first time wo na akɔɔ ne fie anaa ɔna ɔbaa wo hɔ? Yɛ no n'ano ansa na nea ɔka wɔ. Aha! Ti wo duru yɛ oyi 100 Ghana ma wo. Oyi 100 Ghana bi afa ma. Hey! Mama wa dɛ. Sɛ mi fa nyɛ dɛn? Sɛ mi fa nyɛ dɛn? Quality. Sɛ mi fa nyɛ dɛn? Woyi maa me sɛ memfa nyɛ dɛn? Na ma wobɔ dam. Woyi maa me sɛ memfa nyɛ dɛn? Me me bɔ dam. Papa, Sadwa ɛna metu wode botom toa ɛna w'asɛm meyi so. 1 million ɛna mekɔgyaa ne kwan ɛna ɔde foo kaa ɛna ɔkɔɔɛ. Nti ɔkɔduru fie na ɔfrɛ me sɛ wadu na me so yɛda Nyame ase. Nti eh, 25th ɛna meka kyerɛ ne, me mpo mefrɛ na mekaa sɛ ɛna yɛsɛ yɛnoa aduane o na ɔse a ɔbɛba hɔ. Ɛna mese yoo mate. Nti ɔbaeɛ no ɛna me maa no me san yii 1 million sɛ ɛna gye ne yɛn nyinaa nti me ne ne nyinaa korɔ na ɛkɔɔ market ɛna ɔkɔdii dwa ɛna me ne ne nyinaa bɛyɛɛ aduane ɛna yɛdii 25th no me ne ne mmienu nyinaa ɛna yɛkɔɔ market ɛna ɔkɔdii dwa ɛna ɔbɛyɛɛ aduane ɛna yɛdidii. Ɛdeɛ aduane na moyɛɛ? Yɛwɔ fuo. Ɛwɔ fi mo mmienu? Mpakyɛw me yɛn mmienu na yɛwɔ fuo ɛna yɛdidii nti yɛdidi wieeɛ no ɛna mebisa no sɛ ɔbɛkɔ Papa, anaa? wogyaa no kwan 100 Ghana ɔkɔɔeɛ no ɛna ɔsan baa bio second time ɛno na mowɔ fufuo no ɛno nso ɔno a na ɛbaa wɔ hɔ bɛ na wonya nkɔɔ ne hɔ pia toa so. Nti ɔno ɔbaeɛ a yɛwɔ fufuo no wieɛ no a yɛdidi na mebisa sɛ ɔbɛda anaa ɔbɛkɔ na ɔse ɔbɛkɔ na ɔbɛhyɛ da aba na mese yoo mate ɛna gyae no nso meyii hundred ɛna mede maa no ɛna gya mekɔgyaa no kwan na ɔkɔɔɛ nti 28 na ɔbisaa me sɛ mewɔ fie anaa na mese oo daabi mɛkɔ baabi. Na ɔse, Ah. Ɔsan frɛ wo so ɔɔba? Ahaa, na mese, Mɛkɔ baabi. Na ɔse, Saa? Na mese, Aane. Nti meyɛɛ na meka kyerɛɛ m'akwadaa no sɛ, sɛ mehwɛ na sɛ ɛnyɛ yie a, yɛbɛsan. Ɛna m'akwadaa no sɛ, Daabi, yɛnsan, yɛreba a yɛnnya load. Ɛna mpo m'akwadaa no resere me sɛ, ɔno kwa no no, sesei ɔbaa no reba. Ɛna mese, Ɔbaa biara mmae, na me nko ara na mehyɛ hɔ. Nti ɔbaa biara mmae. Sister Adwoa, hmm, Awurade, mese mekae me mistake a mayɛ a. Mistake bɛn? Meɛhunu. Deɛ na ɛsiiɛ? Sadwa, na me ne lady bi na na ɛte. Na Joanna, fa mistake kyɛ me. Mmerɛ a mehuu wei a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔyɛ mpaebɔni. Nti me me kyɛke sɛ no obi a ɔbɔ mpaeɛ saa nyɛ koraa sɛ me meyɛ mmerɛ a obɛtumi ayɛ dɛn? Nyame bɛtua wo ka. Nyame bɛtua wo ka wɔ asɛm a woka no. Woabɔ dam. Nyame bɛtua wo ka. Nyame ɔbɛtua wo ka. Wo bɔne bɛku wo. Woabɔ dam papa. Nti ɔyɛɛ pɛ ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛɛ Ɔsɛ ɔyɛ mpaebɔfoɔ ɔsɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ Kristoni. Ɔyɛ Kristoni, obi a ɔbɔ mpaeɛ, ɔpɛ mpaebɔ. Ɛna mesɛ obi a ɔbɔ mpaeɛ deɛ sɛ me meyɛ mmerɛ a wobɛtumi ayɛ dɛn Na aboa me wo mpaebɔ. wopɛ ɔbaa saa anaa? Na wopɛ ɔbaa a ɔyɛ mpaebɔfoɔ? Nti ɔno ɔkaa saa no na mesɛ okay waka a mate. Saa time koraa na mennim ne maame. Na ɔbɛda me hɔ ebi 3 days. Ababaawa yi. Ɛɛ ɔbɛda me hɔ ebi 3 days. Akyire koraa ansa na me ne me master yɛkɔhu gay man. Yɛ a na wo ne no da? Me ne no nyinaa da. Nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Since a mehu no mamfa me ho anka no until tɛm a mekɔyɛ ne ho adeɛ 6 months. Wɔtraeɛ no me na mampɛ no. Enti na ɔbɛda wo hɔ yɛ dɛn? Na mohwehwɛ mo ho anim a na ɔsan kɔ? Sister Dwoa, ɔbɛdaa me hɔ 6 months. Wobisa a, mɛtumi de obi nɔma ama no afrɛ no. Me master, me ne, tumi, me ne me master Lucky ɛna yɛkɔɔe. Saa time koraa na mennim ne maame. Nti that day wei di nka bɛdaa me hɔ. Nti ɔbɛdaeɛ pɛ na ɔkɔɔe. Nti ɔno odii kan, that day me ne ne nyinaa na Paapa ɛbɛɛ nya kurom. aboterɛ. Ababaawa yi, ɔnyɛ virgin. Wo nso so wonyɛ virgin anaa moyɛ virgin? Mpakyɛ daabi, na menyɛ virgin. Maame, W'adaworoma w'adi mfie sɛn? 31. 31 years. Ɔbo. Wɔbo. Wo na awo no. Wo na awo me. Wo na awo me. Wɔso ɔbo. Nkasɛɛ nkasɛɛ wo na awo me. Ɔbo. Wo nkasɛɛ nkasɛɛ wo na awo me. Maame, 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 adidi atɛm no a wahyɛ aseɛ a wodie no Ae, sɛ na ɛmmoa wo. mede kaka kyerɛ sɛ. Asɛm wɔ hɔ asɛm wɔ hia. Bɛnyɛ adidi atɛm. Mehia sɛ ɔbɛyi aba. Yɛyi wɔ no mepɛ sɛ mepɛ sɛ wode ba. Wo nso Ate wɔ m'ani so o. 31, krakye wo nso wɔ Mate, sɛn? ate Me m'ani me so. wɔ 40 years. 40 na wohwɛ a wɔwɔ sɛn? Wɔbo ɔnam 40 40 ɛyi. Na sɛ ababaawa wɔkyerɛ wo. Ɔnam deɛ bɛn 40 years. Ɔboa ne ba pɛ ne ba pɛ ne kura ɔyɛ sɛn? Wo na Ɔba awo ɔtɔ me. so mmienu nso yɛ sɛn? Wo na awo me. Ɔba pɛ ne wɔ sɛ ɔba Na ɔtɔ so sɛ wo mmienu na yɛ sɛ awo me ɔwɔ five anaa? ɔma no ɔmo wɔ sɛn? Wabɔ da wo na awo me. Kwasia kwa wo na awo Me me. yɛ kwasia. Maame. Ɔdɛ mi Sɛ kasa wo bi nsɛm o. kɔɛ. Na wo. Twerɛ na Na kɔ. wo nsɛm no nsi so yie. Wate. Papa, maame nya aboterɛ. Nya aboterɛ. Na krakye wɔn ka na sɛ mewie a mɛba mo so. Nya aboterɛ. Papa, Maame. nea woka nyinaa ne sɛ ababaa yi, maame yi, ne wɔbɛda wo hɔ. So wahu no? Wɔbɛda wo hɔ ne ade, woamfa wo ho anka no da. Ɛhɔ na yɛpɛ sɛ woyɛ clear wɔ hɔ. Fi sɛ wɔnyɛ akwadaa, wo nso wonyɛ akwadaa. Meka sɛ girl no since 6 months before ansa na mekɔyɛ ho adeɛ no me ne no yɛ biribi a na matwa ntorɔ. Nti na ɔbɛda wo hɔ yɛ dɛn? Oh me na wafa no sɛ yɛbɛware. Nti akyire koraa ansa na mekɔ fie akɔbɔ kɔkɔɔkɔ. Mekɔ fie akɔbɔ kɔkɔɔkɔ. Medi nka kɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ awiei ansa na nti ɔbaa nti awareɛ no mu no na asɛ ne ne nhyehyɛɛ mu no na sɛ menhu nneɛma bi yie because na sɛ ntorɔ ɛwɔ mu. Paapa nyaboterɛ nyaboterɛ paa o Kingsley ababaawa yi wɔba wo hɔ a wo dan no ɛkyɛm ban hɔ anaa single room single room na wabɛdi hɔ nansa odware sɔre ɛkɔba wo nso so wodware ɛba yɛ a wo so wo ne ne na wo ne no ana da Kosi sɛ ɔyɛɛ ne ho adeɛ no, ɔdware wie ahe na ɔsiesie ne ho? Ɔsɛ ade ɔsiesie ne ho wɔ dɛm. Ebi a na. Ɔsiesie ne ho wɔ dɛm. Mpa no, single room, mpa mmienu ntumi nsi mu. Nti moda mpa korɔ so. Mpa korɔ no a moda soɔ ma adeɛ kyeɛ no, moda so saa kwa? Sister Joyce, ɔno ara bɛka no koraa, ɔpɛ a ɔmmue n'ano nka sɛ Paapa, bia me ne. memmisa no, wo na me, wo na ayɛ Sister, bɛɛma. mese me ne no anyɛ hwee until, until 6 months, until Maame, meyɛɛ ne ho asɛm adeɛ. a wɔka yɛ nokorɛ? Me deɛ mampere ma ɔne me anyɛ biribi. Ɔtraeɛ, but meka kyerɛɛ no sɛ meyɛ Kristoni Na baa. ɛyɛ nokorɛ sɛ na moda mpa so baako ma adeɛ kye? Yɛ a moda so a moyɛ dɛn? Ɔno deɛ ɔtra me, memma no kwan. Memma no kwan. Ɔna ɔte hɔ no, me na memma no Maame, kwan. adɛn na wonyɛ ready sɛ wo ne barima bɛda na wo ne no akɔda mpa baako so nnansa ama adeɛ Na akyeɛ? ɛyɛɛ dɛn na me nso mekɔɔ hɔ? Ɛyɛɛ dɛn na me nso mekɔɔ ne hɔ? Kwan bɛn na ɛfaa so a me nso Asɛm mekɔɔ ne wɔ hɔ? deɛ pa ntoma. Kwan bɛn na ɛfaa so a me nso mekɔɔ ne hɔ? Kingsley, Sister Adwoa. Ada wo ni hɔ anaa? Sister Adwoa, nyɛ sɛ me ho ni hɔ. Ada wo ho ni hɔ. Sister Adwoa, na sɛ na na me ne obi na ɛte. Na me ne obi na ɛte. Na me koraa me tena ase bisa no, ɛhu sɛ na me te aka sɛ girl Joanna ɔmfa ne ho nkyɛ, ɔyɛ ɔmfa mbɔ ne nkyɛ me. Cause saa time no sɛ girl ne ba Joanna ne ba me hɔ a, Joanna ne ba me hɔ a, pakyɛ ɔte a ɔmfa nkyɛ me. Girl ne ba me hɔ a, ne sɛ ɔno mmom me ne ne yɛ biribi. Bɛ ɛyɛ Dorothy ba a. Girl ne ba hɔ na me ne no yɛ biribi a, mekɔ adwuma a me sikasɛm kɔ soro. Ɛnɛ na meka asɛm. Allah wallahi. Sɛ Ada Dorothy deɛ na bɛda ɛwɔ me girl ne nkyɛn ho. a, menka no ada. That day no mekɔ adwuma a, sɛ mekɔ adwuma na sɛ menya bi a ɛbɛ 2 million a, adeɛ bɛkye na me sikasɛm Nso asɔre. ɔne ɔso wo naa ne ne na. Na ɔba no wanka no, but Sister Adwoa, biribi wɔ wiase. Nokwasɛm. Bibi deɛ bibi wɔ wiase. Sɛ that day na girl wei before then na ɔbɛyɛ me kura na me nim me phone bɛɛli na me drive ɛna ɔfrɛ me ɔfrɛ me ɛna ɔsi kin na me si yes ɛna ɔsi na ɛna me si o me kɔ takwa ɛna na me kɔ da na afei na me ba ɛna ɔmpo yɛ sɛ ah na wo din ɛɛ dabɛn yɛ de wo ɔno obisa me sɛ dabɛn yɛ de wo na me si o me deɛ maa nfa bɔne na me si o yɛ yɛ wɔ me dwoada ti in fact. Saa asɛm na ɔkaeɛ no, nti mebɛdu fie na mese, ah, mayɛ mistake. Ababaa yi na ebisaa wo sɛ Ɔno na frɛɛ me phone so ebisaa me sɛ yɛwoo da bɛn na mese Dɛ yɛde yɛwoo wo me wo deɛ dua ɔde yɛ dɛn? Sister Joan Ah, no menim. mede yɛ dɛn? Enti ɛmaa mistake a meyɛeɛ ne sɛ Hwɛ. girl no a Na kyerɛ sɛ wo girl no a mepɛ wo meka ti sɛ mepɛ wo din de akɔ baabi ana? Wo, wo a wote wei. Wo a, eh, woabusa. Mepɛ wo din de akɔ baabi. Wo a wote wei. Woabusa me din. Wo a wote wei. Sɔle sisi Maame, wo me picture. wobisa Ah, me na ba ma yɛde bɔ wo no. so. Mede mebisa no hwee o. Eh, Wei, ka no. ɛnsɛm a wei bɛka. Wei, sɛ meka kyerɛ sɛ Ɛnsɛm a wei. wɔbɛka. Me mebisa wo kaa da. Obi a ɔ, eh, woabusa, Me afei mebisa wo woabusa me kaa kaa da. da. Me. Na wo so Me. nipa no ba wo ne no na ɛbɛtena na afei wobisa ɔka da no nka wayɛ bɔne anaa? Maame, woabisa no asɛm abisa. Mebisa Na bi a yɛ bɔne sɛ kwan mede yɛ so. dɛn? Obusa ɔka Sɛ da no mede ne akɔ kradaa akɔyɛ ne yɛ anaa? dɛn? Wo deɛ Dɛn na wode mede ne adi na kradaa wɔde ne yɛ? tumi kora yɛ ade Me, kuma. Nea wode mo adi mo mo de me mo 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 de me pictures ɛna mo mo so no. Wo yɛ de wo picture na Me, ɛna so. yɛakɔ bɛ nsa me ho ne nyinaa. Wo kora wo sɛ wo Na woyɛ nipa bɛn a wo wode nim nyame. Wo kora wo sɛ wo nim nyame. Eti wo de wo de wo de sɛ wo mɛ mɛ nyame di da. Wo picture Wo wo de picture wo wo picture Saa Nyankopɔn no na yɛde yɛn nim no yɛnim Wo obi bɛn na apa yɛ ho. kɔ aduro so. Yɛde yɛ ɔsɛ Wo bɛn na Nyankopɔn na yɛ yɛde yɛn nim Nipa bɛn na pɛm no. Wo na ade Nyankopɔn daadaa wo ho. Yale. Wo na Nyame naadaa wo. Ɔno bɔ saa Wo nyame naadaa wo. Ɔdi tɔ. Abaya a ɔno na ti a wabɔ ne ba abɔ ne bɛ bosom ama ɔno n'ani abe ne ɔno ba bɛka kyerɛ sɛ Wabɔ ne bosom. Wabɔ ne dua. Wabɔ ne dua. Wabɔ ne dua. Ɔba no akana sɛ wabɔ ne dua. Ogya no kɔgya na abɔ ne dua. Ɔba ababaawa bɛ. Wo mi hyia ba wo se 20 years no mfa ɔbaa da. Wo se 20 years no mfa ɔbaa da. Ɛti tɛ na ɔne saa baa no tenae. Hwan na nka no Ɔsɛ nka Ɔne no saa baa no tenae. Di tɔ no saa di tɔ no gu hɔ saa di tɔ no gu hɔ saa. Sɛ ɔba no Woyɛ ɔba no kɔhyini papa. ɛtrɔ wo twa. Woyɛ kɔhyini papa. The same thing. Eh, yɛ friend sɛ what do you call it? Mihu wo ka kyerɛ me sɛ woyɛ adwuma wɔ China eh, yɛde wakɔ China aba. Na ɛna da ko sɛ ebisa sɛ wakɔ China aba mehwɛ wɔ passport. Ɛyɛ na yɛde me kɔ no na yɛmaa me card bi nti card na mede full play. Ɛna saa Wɔde card na card na full card na play. ɔde full play. Saa card na nso na ɔde kyerɛ eh ɔkɔ a no na ɔde di Wei nyinaa wode agum nso so saa ayi a Maame, akyɛ me sɛ wo na wankɔ wo wo nti wankɔ China no. Ee, maame, Wa wo ɔba na nti wankɔ mene yɛ China dɛn? wamfa kasa bi amfa nkɔ medi toro biara. Maame, ɔba ɔba na no ɔba na kasa na mene ka Ɛyɛ dam na wabɔ. Kyensɛ no gu na nkora ne nyɛ ma. Ɛyɛ wo na wabɔ. Ɛyɛ dam na wabɔ. Ewiase ɔ Ɛyɛ dam na wabɔ. biara no ɛda hɔ kɔ yi. Maame, maame, Ɛyɛ ɛyɛ. a woka no hwɛ sisi. Obi wɔ sɛ maame ka bi ayɛ kɔ. At the same time, Sadwa, obi a wode me kɔ ofie no wamfa me ankɔ ofie o. Ɔne ne maame kɔsrɛ obi fie. Ɛna wɔde me kɔe. Mekɔsrɛ obi fie na de kɔ wusu obi ka ho asɛm kyerɛ me. Me. Sɛ wonyɛ. Me. Yɛ sɛ wonyɛ. Maame, maame, Dorothy. Yɛ mi ntum wotɔ fie mu. Wowia kaa nyinaa. Woyɛ korɔmfoɔ. Woyɛ korɔmfoɔ. Kaa nyinaa wowia. Ɛyɛ dɛn na aka sɛ yɛnwia kaa? Ɛyɛ dɛn na aka sɛ yɛnwia kaa? Hwan na asɛ yɛfa no kɔ ne yɛmmɔ ne tim dadoa na yɛfa kaa no nwane no? Nyame bɛtua wo ka. Nyame bɛtua wo ka. Nyame bɛtua wo ka. Mese Nyame bɛtua wo ka. Nyame bɛtua wo ka. Mepa kyɛw, mesrɛ wo, ɛnkasa bio. Dorothy! Wobɛsɛe afidie! Wobɛsɛe afidie! Papa tena ase, tena ase. Maame, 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 bra bɛtena ase. Maame o. Maame, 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 maame. Papa tena ase, tena ase, tena ase, mɛnkasa biem. Dorothy. Aboa, wosi yɛn wia kaa. Tena ase, tena ase. Kwanfoɔ bi anim, wosi yɛn wia kaa. Tena Wosi ase. yɛn wia kaa. Maame. Wokɔ bɔ nipa ne tim dado a yɛn wia kaa. Wosi yɛn wia. Woka kyerɛ me. Ɛyɛ wɔn na aka kyerɛ me. Ɛyɛ me no mmienu koraa na ɛwɔ dɛm. Ɛyɛ me no mmienu nkoa. Dorothy. Ɛyɛ me no mmienu nkoa na ɔkaeɛ. Dorothy. Ɛdeɛ na abɛyɛ. Ɛdeɛ na abɛyɛ. Ɛdeɛ na wobɛyɛ. Ɛdeɛ na abɛyɛ. Papa, hwɛ, nsɛm na wei ka bi kyerɛ wei na wei ka no, ɛnsɔlve problem no. Ɛnsɔlve problem no. Papa, papa, ɛsɛ ne microphone no atu, gye sɛ connect nyɛ sɛ ɔkasa a yɛnte. Maame, maame. Dorothy. Mɛkyerɛ nyansa. Mɛkyerɛ nyansa. Dorothy. Ɛkwan a wode me fa so no. Dorothy. Ɛkwan a wode me fa so no. Tena ase. Wode wo mogya bɛtua wo ka. Maame, wobɛko ntɔkwa anaa? Wode wo mogya bɛtua wo ka. Dorothy. Dorothy. Kyɛ sɛ ɔnye me so mpo. Maame, afei na nka meba wo soɔ. Na mabɛbisa wakɔ aba. Asɛm a krakye yi kan, nokorɛ wɔ mu ne sɛn? Woako ntɔkwa. Dabi nya aboterɛ. Mesrɛ wo. Dorothy, Dorothy, mesrɛ wo. Ah, wode me akɔ aduro sɛ mfa. Kase, mese, me na me ne wo kasa. Ɛmfiri no. Ɛnyi na no. Dorothy. Nsɛm a krakye no ɔɔka yi, wote a wotee bi? Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛn? Mpakyɛw brɛ mu ma yɛn, microphone na ɛwɔ w'anim no. Ɛyɛ sɛ wo koraa wonhunu nea meka. Wobɛtena ase wo sɛ wɔka nsɛm bebree. Wɔse baabi a wɔhyia woɔ, kube no nyɛ wɔn na wɔde brɛɛ wo. Naano wobɛtena ha kaa sɛ wɔn na wɔkɔtɔɔ kube no ɛna wɔde aduro guu mu brɛɛ woɔ. Wonom yɛ a na wodi n'akyi. Ɛna medi n'akyi, yes. Ɛna ɔno nso kyerɛ sɛ kube yi Ɔkɔtɔɔ wɔn bɔɔ no mmiɛnsa, ne deɛ baako, wo deɛ baako, Ɛno deɛ mennim. ne mate deɛ baako. Sɛ yɛbɔɔ no mmiɛnsa o, sɛ berɛ deɛ ɔde brɛɛ me no ho asɛm na meka. Mennim, mate bɛn? Saa berɛ no na mate bɛn na na ɔwɔ hɔ? Saa berɛ no a ɔde kube no brɛɛ me, na mate bɛn na na ɔwɔ hɔ saa berɛ no? Me phone ha, kɔmɛtumi ayi. Saa berɛ no, mate bɛn na na ɔwɔ saa berɛ no a ɔde kube no brɛɛ me? A ɔsɛ ɔbɔɔ mmiɛnsa. Ɔbɔɔ mmiɛnsa no wɔ kube no ho anaasɛ mete kaa no mu no ɛna ɔbɛbɔɔ mmiɛnsa no wɔ hɔ? Mete ka no ɔbɔ mmiɛnsa na sɛ ɔbɔ mmiɛnsa na ɔbɛ na ɔgyina no wo yale Dorothy na wo ka sɛ bɛrima me ne ɔmene ne wo mema no wo size wom wo hyia ɔmo kora woyɛ kraman sɛ wo hyia ɔmo a woyɛ kraman sɛ wo hyia ɔmo a woyɛ kraman Dorothy wo memfa wo so bɛrima kora da wo kora menhyia bɛrima bi sɛ wo wobɛhunu amane hwɛ wo ne wayɛ a wosi wɔ wobɛhunu amane woahu ne wayɛ wobɛsɛe Kurasini bɛɛma. Me ɛnɛ wo fi sɛ woyɛ me balɔk wo ba ma bɔ ma na me nneɛma nyina ɛnɛ me me ka kyerɛ play ma tɔ kaa. Me me hu kura mpa kura wo nɛ bi so ɔbaa dwa me me hu no no ɔda ayi fɛ no sɛ sɛ sɛmina box na ɔda so. Sɛmina box ɛnyɛ na na no ɔda so. Ɔbaa ti sɛ mi o. Wo hu bɛɛma ɛno ɔda he. Sɛmina sɛmina ayi sɛmina box sɛ sɛ sɛmina box sɛ sɛ. Sɛmina box mi video yɛ ɛna wɔ sɛ mpapa mo sɛ ɔmo hwɛ adeɛ. Sɛ yɛ m'ani a, ɔdɔ box no mu. Sɛmina box ɛna ɔbobɔ mpa na ɔde sɛmina box no agugu mu. Meka ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ ɔba papa awale nti na ɔde me aba hɔ. Asɛm ɔka kyerɛ me no no, mewɔ ho adansefoɔ bebree. Wɔse wontwa asere, hwan bɛbrɛ? Wo na wode aso wahu deɛ woyɛ. Ɔsɛ wakɔ wale wakɔ wale mako mako sɛbi ɔsɛ ne nyina bɛmɛ bi anwale. Oba pɛ ne ɛsɔ ne papa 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 ntafo ɛsɔ ne papa ɛnyɛ wasɛm ɛnyɛ wasɛm ɛso kɔ fae ɛso kɔ fae wonim a wokɔ wadeɛ bisa wokɔ wadeɛ bisa waseɛ yɛ wale me sɛbi na wɔyi mekɔ wale sɛbi na wɔyi ɛ mesrɛ wo mesrɛ wo woyale ɔbaa woyale sister Ɛnka na sɛ me na me ne wo kasa. Woyare hwan na Deɛ akɔ awareɛ mɛbisa wo na sɛe ɛwɔ sɛ woyi ano. So wate Mese aseɛ? maa wɔda cement ayi so, samina box mu na ɔda. Kwan bɛn na krakye wɔfaa so bɛwadee woɔ? Me deɛ menim oo. Kyerɛ mu, Ɛyɛ ɔno ara na ku ɛte ha ɛyɛ yi. kube so na ɛnam. Ɛyɛ kube so. Maame tie. Ɛberɛ a mehyia no na wayɛ me dwɔndwɔn sɛ menam no. Asɛm yi a meka yi, bɔwerɛfoɔ ntie. Kasa gu microphone no mu. Bɔwerɛfoɔ ntie. Kasa gu microphone no mu. Wo ɛnɛ mewɔ wo so ɛnɛ. Kasa gu microphone no mu. Ɔhyiaa me no a ɔde deɛ ɔde bɛyɛ me yɛ me awieɛ no a mayɛ dwɔndwɔndwɔn a medi n'akyi no, saa onipa yi a ɔte hɔ yi, me me ntaafoɔ no a ɔka n'asɛm, me me kunu a me ne no woo me ntaafoɔ, ɔno koraa ne size ni wɔ yi, ɔne ne nam ɔyɛ kraman. Kube no a ɔde maa me no, ɛna ɔnyaa me. Hwɛ sɛ obi a. Kube no wɔde biribi agu mu. Wɔde biribi agu mu maame. Because ɛte m'ani so no. Ade koro ɔde gu mu. Sɛ honhom asɛm deɛ me deɛ menim. Na wonim honhom asɛm a. Yes. Ɛyɛ dɛn woka sɛ ɔde aduro agu kube mu. Ah ɔbaa adwoa mɛnha wo ho. Ah wɔ bi a ɔbaa te sɛ deɛ mete me fie koraa meda me bed so. Afei de wɔbɔ ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ ntaabo ɛde cement ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn semina box agu mu. Wo deɛ bɔ mmɔden na yɛnkɔ baabi a na ɔtena nka Eti baabi a na ɔkɔdi nansa no, na woda samina box so. Samina box so. Eeii! Kase! Eti samina box. Mepɛ ɔbaa mepɛ ɔbaa no. Samina box no ade ɔbaa kama kama sɛ Wɔse ae wɔse wɔse ɔpɛ baa papa aware no wɔasi ne fie wɔ baabi na me ɔware me wie a na mehu deɛ ɔtumi yɛ. Kingsley. Wei a ɔte hɔ yi. Wode no kɔtoo samina box so. Oh Sadwa ka bio. Ɔbaa wo nso wopɛ na wade no. Ae na me kɔtɔ a. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Asɛ da video. Ma video. Mesi ma video. Ma video. Me video kɔkyerɛ papa no. Me video kɔkyerɛ papa no. Ɛna me phone asɛe. Me video kɔkyerɛ papa no sɛ ɔmo hwɛ adeɛ. Maame nfa ni ɔbaa prɛko a mmaa no kɔfa nneɛma ɛkɔ obi fie. Papa ɔhwɛ. Hwɛ, wɔn a ɔte hɔ saa no, wo, obiara bɛhu no. Obiara ni mu, ɔba wɔn mmea ntum. Yes, obiara ni me. Ɛyɛ kama wɔn mmea ntum. Yɛnim no sɛ wayɛ dɛn. Sɛ mayɛ dɛn. Ɛdɛn na mayɛ. Sɛ meyɛ dɛn. Wasia kasa bi a no wɔka wabɔ da papa. Wo yale yale foɔ. Mama. Na sɛ wɔbɔ me dua. Womɔ me dua. Womɔ me dua. Womɔ me dua. Sɔfo Alex bɛba. Sɔfo Alex bɛba. Sɔfo Alex bɛba. Ade sɔfo Alex ɛkɔ di n'akyi ɛnu ɛwɔ wɔ awie wiɛ. Mawie ne wɛn. Abɔ dam. Sɔfo Alex. Sɔfo Alex wayɛ me dɛn. Kakye wo na awa na ɛyɛ puani puani tum. Wo de gyaa no ne mmerɛ na aso. Maame maame eh. Maame oba ɛne okunu na anya asɛm na wanyɛ di ama ebi aka no ebi aka no paa na ɔte wɔn nkoa nkasa. Eti biribi wɔ hɔ a mɛbisa. Aka no paa nkoa nkasa. Biribi wɔ hɔ a mɛba wo maame so. Maame wo maame so wo maame ni kwan so ɔkasa. Maame wankoa no ntoma asɛm ne ntumi nsɔfo. Te sɛ krakye wɔn na ɔde wo ba no aba ha. Sɛbi sɛbi sɛbi, sobo a ɔbaa yi baeɛ a ɔde abɛbɔ no no, sɛ ɛnte saa a, nka yɛfrɛ no nkoa ba. Saa na ɛteɛ. Enti ɛte saa nya aboterɛ na me me ne wo nkasa Mepakyɛw ne tena mu metie o. na yɛhunu asɛm no mu. Hweɛ. Mese ɛbaa ne sɛ na krakye yi wɔwadee woɔ. Ɛkɔtoo cement box so. Kingsley, kɔ ano tom. Wano to mpa wate. Maame, asɛm na mebisa wo. Wode kube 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 kube. Metɔ ntoma ma wo bɛyɛ na kube ne na ma wɔbɛ wade wo. Mepa mefa mra wadeɛ no ntoma koro pɛ bɛyɛ me dɛn. Bɛsene kɔhwɛ wae. Hwɛ. Bɛsene kɔhwɛ. Na a wo wabɔ dam pɛn ɔho. Wabɔ dam pɛn. Maame. Wabɔ dam pɛn. Wasia. Me maame na ɔwɔ me sɛ ɔde me kyekyɛ mɛma fun bi te sɛ wo wɔ ho. Wɔwɔ me sɛ ɔde maa mɛde me kyerɛ mɛma fun bi te sɛ wo. Sister. Woannya aboterɛ a, woaba but yɛntumi nka asɛm no ɛmmoa wo. Nya aboterɛ na kyerɛ yɛ asɛm no mu. Mese wɔde kube na ɛmaa me. Wɔde kube ɛna me maa bisa no kube. Maame, maame. Maa bisa no kube. Ɛnneɛma bɛn? Ɛne ɔbɔ dam. Kwasiaw aboa bi sɛ ɔkɔte fun de ahyɛ m'ase. Waseɛ bi sɛ wode kɔte fuo no ahyɛ m'ase. Ɛdeɛ nneɛma? Wabɔ dade nneɛma. Wanti wanti no ɔbɛsiw nneɛma no. Wontumi nyɛ hwee. Mese wontumi nyɛ hwee. Wabɔ dam. Wokɔte fuo no kɔ de ahyɛ m'ase. Wokɔte fuo no kɔ de ahyɛ m'ase. What do you mean? Menam na yɛdi me meboa. Me menam na yɛdi me. Aboa bi a te sɛ ɔnam na yɛdi me. Aboa taa. Dorothy, bɛrima a ɔwɔ kɔte kɔteɛ no te sɛn? Kɔte Ɛna ɛyɛ fo. fo. Kɔte no ɛfo papa. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Sɛ fo. saa kɔte fo sɛ kɔ mi nhyia bi da. Kɔte fo wɔ mi mi nhyia bi da o. Ɛte sɛn na ɛyɛ fo no? Kɔte fo akyinkyim, kɔte akyinkyim basabasa wei kɔ yɛ kɔteɛ. Kɔte tantan wei. Awurade. Kɔte akyinkyim, kɔte abembam. Me me kun na me hyia na ɔyɛ me ho adeɛ a Me ne no wo me ntaafoɔ yɛn obi na ɔdi funu wɔ yɛ o. Mɛ mɛ wabɔ dam wabɔ dam ɛyɛ dam na wabɔ. Ɛyɛ dam na wabɔ. Me obiara nyɛ me ho adeɛ. Wabɔ dam. Wasia ho ana nyɛ ho ho adeɛ. Sister, sister, sɛ meka sɛ aduro no ate. Nti deɛ aka biara yɛ awudie. Ka sɛ mesi abo ne dan mu ha no. Mɛbo, ɔmo gyae mɛbo. Sɛ ɔmo gyae mɛbo. Ɔmo gyae mɛbo. Ɔmo gyae mɛbo. Me, ha, akɔm. Nti woyɛ, okay. Sɛ akɔm, mefi dɛkyi man. Nti akɔm wɔ me so. Nti mɛkyerɛ wo nyansa. Me mɛkyerɛ wo nyansa. Mekyerɛ wo sɛ mefi. Ɔmo ɔdam. Ɔmo ɔdam. Sista metie o. Asia bɛrima. Sista metie o. Sista metie. Sɛ wodi ɔbaa yi ano asɛm akyi a, yɛntumi nka hwee. Nkasa biom. Yalefoɔ. Maame, nya aboterɛ. Waka. Ma mo akwaaba ɛbaa dwumadie no so. Momfa nkyɛ yɛn na ɛnɛ studio ha ɛdɛ ɛdɛ sɛ butubutubutubutubutu. Na asɛm bi a yɛka a asomdwoeɛ wɔ mu no, ɛnyɛ anoɔdene, adidi atɛm ɛne ɛde ka o. So wate aseɛ? Ɛyɛ aboterɛ. Sɛ wɔ so ɔbaa yi wɔnya aboterɛ na asɛm a ɛwɔ mu no wɔkyerɛ mu. Barima yi nso nya aboterɛ na wɔbɔ ne nkuro. Na ase wɔ hyɛ mfinfii. Ɔno koraa na wɔmma kwan meɛ nkasa no. Mepɛ mo akyɛw. Yaba back yi obiara nya aboterɛ ɛma ne ho. Na paapa waka wo nsɛm bebree wano koraa nsi. Ɛna mese biribi sɛ ɔbɛyɛ asɛm na wohuri si ma wode ayɛ ntɔkwa. Ti nya aboterɛ. Dorothy, ate w'ani so nya aboterɛ. Ɛnyɛ wɔ wu asɛm. Ate m'ani so na ano meka kyerɛ mo sɛ te m'ani so. Wose bɛrima yi de wo afa kwan bebree so. Eti saa kwan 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 no yɛ a waba abɛtena he ne yɛpɛ sɛ woma yɛhunu kwan korɔ. Mepakyɛw mate. Nkasa bio. Sister, mese wɔde aduro na ɛyɛɛ me. Because wɔnyɛ bɛrima a mehyia na mepɛ no. Fi ne tiri kɔsi ne nan ase. Me koraa no so bɛrima koraa bi nti mepɛ da. Mehyiaa no no saa kube nsuo no a wɔde maa me no ɛna ɛkɔtwe nsɛm nyinaa de baeɛ. Afei ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ awale, ɔbɛyɛ awale. Hwɛ, brɔda bi wɔ Bonwire, ɔma ɔkɔgyee ne kente. Mewɔ hɔ a, wafrɛ me sɛ menkɔ brɔda no hɔ na menkɔgye kente no. Mekɔeɛ a, brɔda no ayi kente no de ama me sɛn, mede kente yi kɔ. Bɛyɛ 5 days, mewɔ adwuma mu na brɔda no afrɛ me sɛ, Madam, nipa no a ɔde ne baa ha no, menim deɛ ɛyɛ a meyi kente no de maa mo. Ɔntua me ka. Sɛ moamfa me kente ammrɛ me a, in fact, baabi a mowɔ biara no mɛkyɛnsi mo. Na monam Bɔwire na ɛbaeɛ. Mobɛsen afa hɔ aba Ntoa. Ah, mefrɛɛ no sɛ, ah, na wo, adɛn na kente no saa wontua ka na maa mekɔgyeeɛ no? Ɔse, bra no gyama wabɔ dam. Bra no nso kyerɛ sɛ wɔnim kwan a ɔfaa so a ɔyii kente no koraa de maa yɛn. Na kyerɛ sɛ ɔde aka no nsusu no no o. Ɛna brɔda yi hyɛ aseɛ. Mefrɛ no ae bra no gyama wabɔ dam. Mefa ne sika maa no. Na mese ah wode bra no sika ama no? Ɔse aane. Na mesan frɛ bra na bra no se ɔse ɔde ne si me. Ɛba Nhyira FM so. Ɛnɛ yɛ Benada. Yɛda wɔ kɛseɛ no ase Kwame Basayi Adom sɛ ɛnɛ da yi nso wɔde akyɛ yɛn. Nokwasɛm sɛ ɛnɛ yɛ da foforɔ na adeɛ kye na nhunu da no na ɛmu da mu sɛ yie a na ɛyɛ aseda nkutoo sane sɛ ɛno a yɛ Dwoada yɛne dodoɔ no ara na ɛfiri aseɛ nanso ɛduru ɛnɛ Benada yi obi wɔ hɔ a saa berɛ baabi a wɔda Ɛnyɛ. Nanso wo deɛ tɛkyerɛma da abɔdweɛ mu, mogya adi afiri sane deɛ a, na ɛyɛ aseda na ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Nokwasɛm sɛ ɛnnɛ benada yi, ɛyɛ da foforɔ koraa a yɛasi mu, ɛnnora dwoada. Nokwasɛm, mo a mohwɛ ɛyɛ wɔ berɛ dwumadie, mohunu sɛdeɛ na ɛteɛ. Ɛnnora nso na ɛyɛ da kɛseɛ paa ɛwɔ ɛyɛ Nhyira FM Multimedia nyinaa sane sɛ yɛn maame yadeɛ nyinaa Queen Eleanor the first mama efe ama no ɛnora da na ɛyɛ mama birthday ɛnora na ɛyɛ ne birthday wate aseɛ mfie pɔle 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 aduosia num nokwasɛm wotie me wadi mfie sɛn ɛnyɛ years ketewa saa o na ɛnora the celebration was massive it was explosive nokwasɛm yɛne gye yɛ Adwuma wura ankasa firi Nkran baeɛ. Yɛda mo ase, mo a modi akyire soo mu de maa yɛn. Nyame nhyira mo nyinaa. Moakyerɛ dɔ, moakyerɛ dɔ nokwasɛm. Na dodoɔ no ara na ɛka mama, yee mama yɛbɛfo, mepa kyɛw, mama wɔn kɔe. Ae, mo mɛkɔgye n'ahome, yɛbɛsɛ ahu mama ɛwɔ adwumadie yi so, wate aseɛ. Ae, nti ɛyɛ saa na ɛteɛ, mama efefa nsi nyina, mama nkɔe. Ae, mama gye n'ahome kakra. Wate aseɛ? Ɛno a yɛ n'awoda nti wɔbɛgye n'ahome kakra na yɛbɛsa ahoma ma ɛwɔ dwumadie yi so. Ah, yɛn nyinaa saa na yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa. Nokwasɛm, adeɛ kye yei koraa, adeɛ nkye nso yɛafe no. Queen baako pɛ, baabi a wɔ biara no Mrs. Amano Guda. Queen nkyerɛ soronko nkɔ mfa mma wo papaapa yie. Na ɛnɛ yɛatena ase yi deɛ na ɛyɛ nkɔmmɔ korɔ no ara sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛtena ase a yɛyɛ no. Ɔmanfoɔ no nsɛm ahodoɔ a bɛka yɛn nsa, yɛtena ase na yɛne wɔn abooboo. Na yɛkyere obi adwene, yɛaboa no na wasɔ ano. Ɛyɛ saa na ɛteɛ o. Ah, nti no, ɛnɛ wo ne me ntena, mewɔ nkɔmmɔ mmienu yɛ a wɔba adwoa mɛdie. Nokwasɛm, ɛnkyɛ koraa panel no bɛba abɛka me nsa. Ɛno, me ne wɔn na ɛfiri aseɛ wɔ sɛt yi so, nti me ne wɔn ara na ɛbɛtena so na yɛde akɔwie. Saa na ɛteɛ. Me din de Ɔbaa Adwoa, na Tiawa, saa na wobɛfrɛ me. Wofrɛ me a, mɛgye wo so. Mewɔ Nana Yaa, wofrɛ Yigya. Ɛna wɔde n'asɛm wɔde aba. Mɛkɔ Nana Yaa nkyɛn na mabisa no ne kwan so ne nanteseɛ sɛ emu dwoɔ anaasɛ emu nnwo. Nana Yaa, memoa ha, ɛmo akɔ aba biam, bue w'ano na kasa den, na w'asɛm a wode aba no ɛnyɛ sɛnea wote hɔ a woreyɛ yi. Wate? Ɛdeɛn na ade nam? Mepakyɛw, bɛrima bi na me ne no awo nkwadaa mmienu. Ne yɛ wɔ Kwamo. Ɛna tam soeɛ. Tam soeɛ wanya sika ahan na ɔse ɛdan wɔ ayigya ha ɛtumi mmra. Ɛna ɔne nkora me ne nkora no nyinaa yɛbaeɛ. Afei deɛ asɛ wɔ ɔteetee me ɔse mentu mentu menkɔ menkɔ memfa nkora no nkɔ he. Ɔteetee me ɔne ne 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 ba ɔmo kɔ nom wii na ɔmo asesa ɔmo nnamfofoɔ abɛhyɛ dan mu ɔkɔka. Mepakyɛ o, nya aboterɛ na mo akasa paa. Bɛɛma no wo hyia ne hene? Wɔno ne bɛɛma dii kan huu no anaa wawadeɛ agyae? Mpakyɛw na me ne obi na ɛwɔ hɔ na me san ne obi nso awo. Me wɔ mma tuu ansa na me bɛ hu wɔn no. Wo wɔ mma tuu? Mpakyɛw ae. Ansa na abɛhyia bɛɛma yi a wode no aba ha yi? Mepakyɛw ae. Wo na wɔ wo wɔ mma tuu a wo ne bɛɛma foforɔ awo wɔn mo? Mpakyɛw ae. Ansa na abɛhyia bɛɛma yi a wode no aba ha yi? Mpakyɛw ae. Wadi mfie sɛn? Mepakyɛw mekɔ 30 years. Wowɔ sɛn? 29. 29 years. Wadi ka wo mmienu. Ansa na wohyia bɛrima yi a wode n'aba ha yi. Mm. Piaw. Mmarima no yɛ mmienu meboa. Eti deɛ wode n'aba ha yi ka ho a mmiɛnsa. Mm. Piaw. Ɛnɛ yɛ nɛ wate aseɛ ɛnɛ yɛ Tuesday na ɔbrɛ dwumadie nneɛma deda n'akwan mu saa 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 yɛbɛkɔ yɛn anim na yɛahwɛ sɛdeɛ nsɛm no esi teɛ. Mm. Nana yaa toa w'asɛm so. Pakyɛw wɔtsetee me chop money koraa wɔse wɔmma me bi ɔkɔ adwuma ba a na wama ne mma sika ɔma me ɛkɔm de me saa na mehyɛ dan mu na me se mepa no akyɛw deɛ ɔmpɛ baabi ma nkwadaa no na me ne ɔmo nkɔtena because deɛ ɔyɛ no mentumi ntena dan no mu ɛdan no ɛyɛ nanafoɔ dan nyɛ ɔno nko adea. Ɔno ɔdan mmienu ɔde ama ahan. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde ma ahan ne ne sika koraa me 10 pesewas koraa menni bi da. Ɔbɛma kum aku me ɛwɔ dan no mu. Bɛrima no. Ɔsɛ ɔbɛma kum Wɔn aku na wɔ me. sɛn? Mmienu. Nkwadaa mmienu baako bɛrima no wɔ. De sɛ wɔn mma no nyinaa yɛ sɛn? Atwa wɔn four. Wɔ nkwadaa nnan. Atwa. Mmarima no mmienu ayɛ a wo ne wɔn agya yɛ no, wo ne obiara wo baako baako. Ɛna barima ɔtɔ so mmiɛnsa yi nso, wo ne no awo mmienu. Ɔbaa baako, barima Yo. baako. Four against three. Mmarima mmiɛnsa, nkwadaa nnan. Ɛnɛ yɛ nɛ. Yɛatena ase na yɛ na nsɛm na ɛte sɛ yie no yɛhwɛ na yɛde deɛ da ato deɛ da. San sɛ aforo no, wɔgye ne ho anyi ɛna wɔde case no wɔde aba. Na mesrɛsrɛ dua metumi Mɔyoo. kɔsrɛ dua na mi. Ah. Wosrɛ dua no na wadi. Nana yaa. Ka kyerɛ me sɛ m'abusuafoɔ apo me na mabɛsi ne so. Menkɔ. Ɔde ne yere dada twa me mpoa. Ae, ɔwɔ biribiara sen me. Ɔso wa sen me, ɔwɔ ntaale, ɛdeɛn na ɔwɔ. Ɔtumi yi sika kyerɛ me sɛ sika nie, mama Anita 50 Ghana, memma wo. Na ɔde ahyɛ ne bɔtɔ mu na ɔkɔ. Na ɔkɔ. Mehyɛ dɛ na kɔm de me sɛ mekɔ fie de me de kura den ma me. Ɛnso ɔyɛ adwuma. Bɛrima no yɛ adwuma. Sika. Nana yaa. Bɛrima no ɔyɛ wo ho adeɛ. Ɔyɛ me ho adeɛ na wayɛ me sɛ yoo. Na dɛn na ɔbaa kamakama te sɛ wo, 29 year old girl lady, na wohyia bɛrima biara na wabɔ thread na ɔne wo awo baako mmienu, owie a na wagyaa wo na ɔde wo asi hɔ. Adɛn na ama ho kwan ma saa nneɛma no toto Wama wɔ? nkwadaa yi koraa wɔn mmɛn me. Nkwadaa yi, edu anadwo a na waka wɔn sɛ wɔn nkɔ ne sista hɔ nkɔda. Nkwadaa yi mmɛn me. Ɔkɔ anɔpa no wɔn faafa yi sɛ mekɔtɔ awɔ akyɛ nni. Mede wɔn maame ɔkɔ bɛ anwummerɛ a na wasa abɛtɔ aduane ama wɔn. Mene aduane koraa na wama no asɛe ato. Bɛrima no ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔtwi kaa. Ɔtwi kaa, kaa bɛn? Ɔtwi ɔtwi trɔtrɔ kɔ kurom ɛsi kɔ. Ɛba ne sɛ sika wɔ ne ho. Kyɛ dɛn? Ah? Ɛso na ɔhyɛ Ɛna me. wɔnhwɛ wo ne nkwadaa yi. So na ɔhyɛ me ɔsɛ me ho ayɛ tan me nkɔ. Ɔso ho ayɛ tan ɔn. Pɛ me biem. Oh. Nkɔ. Ah. So na ɔhyɛ me. Mo ɔya gye gye tissue yi bi. Awurade mu ɔyɛ o. Flora daworo ma. Nana ya so mpepɛ ne so no wate. Ɛyɛ ana ɛyɛ awerɛhosɛm. Mm. Wohyia bɛrima foforɔ anka ɛyɛ ana ɛyɛ wɔdɔ o. Makeka nsɛm akyerɛkyerɛ mo ho. Ah, medɔ wo nso sɛ medɔ wo. Na afei deɛ ɛbɛwie kyerɛ no na ayɛ nisuo. Bɛrima nso a wɔbaa bɛsu. Mekɔ kwa mu a. Ah, emu ɔya dodo. Yɛ yɛ bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Yaw Yaw Duku. Yaw Duku yɛnkɔ ahoma no so na yɛne owura Yaw yɛne no nkasa. Hello. Yaw Duku. Maame. Papa me mo ha ba Nhyira FM so. Maakye me yɛ nua. Yoo, eh, yɛfrɛ wo awie yɛ nyɛ bɔne. Nana Yaa wonim no? Pakyɛ. Yɛ wo deɛn ya? Eh, me ne na tie. Wo ne na yɛ dɛn? Me mpena no no. Wo mpena? Pakyɛ. Na wo sɛn? Mmienu. Mmienu. Oh, na kyerɛ sɛ neɛ wɔka yi, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na wo nso wode ato soɔ yi. Na Nana Yaa ba, wɔbaeɛ wɔde nisuo na nam nokwasɛm eh, awerɛho. Wɔ sɛ wohyia na nka ɛyɛ wɔdɔ. Moahyehyɛ woawo nkwadaa mmienu, woyɛ adwuma, wotwi kaa kɔba. Nanso so no ɛkɔm na eku no? Wo se ne ho ayɛ tan, wompɛ no biam, enti wɔnkɔ. Asɛm no emu nokorɛ ne sɛn? Yɛnte saa mekɛ me ne na teɛ mekɔ adwuma ba yɛte kwan mu before ɛna ne ne yɛn ne nneɛma bi fɛfɛ nti yɛ so ntumi yɛ ne dɛ ɛntena bi ɛna etu efiri fie hɔ ɛna sɛ nneɛma na mmaa mi fie maame na mi si yɛ tu aba ma ɔbɛsesa n'adwene ma mi fie ɛsɛ bɛtu ma mi fie kura afei na ɛsa yɛ mɔɔ kura kyɛn fɛs no dɔm ɔne mi yɛ na yɛ mɔɔ kura kyɛn fɛs yɛ na. Mpakyɛ wɔne wo yɛ sɛn? Kyerɛ yɛn mu nya aboterɛ ti na yɛafrɛ wo no. Yɛpɛ sɛ yɛhunu asɛm no mu nkyerɛmu, nyɛ sɛ ɔno dii kan de n'asɛm baeɛ no ne yɛbɛgyina n'akyi atia wo. Ma yɛnhunu neɛ ɔbaa no wɔde ayɛ wo pɔtee yɛ nti wonhyɛ wɔne nkwadaa no. Sɛ mepa kyɛw me ma ɔkasa de ɔtwa nso ɔba ɔnyɛ ma hwee maa mede sika no ma no da sɛ ɔnye sika mfa ntɔ aduane ma nkwadaa no a ɔyɛ kɔ akɔnom nsa nkwa so bɛne no amanfoɔ aduane so saa mefa adwuma ba a wɔn mo ka kyerɛ me sɛ adɛ wokɔ nyɛ nkwa ne sika na meso mekɔ me sika gya maame no asɔfo ntɔ aduane ma ɔmo ɔno ankasa me ba baabi wɔ hɔ no mo wopɛ busa akora no awe mekɔ adwuma na mede sika ma no ma no na mfa sika no hyɛ me sim mehyɛ nsim ɔntɔ aduane ma nkwadaa no nyi. Wobisa ɔno ɔno ankasa ne ba a ɔne ne te ɔbaa ka no wopɛ bisa no. Sɛ asɛm a meka metwa ntorɔ a. Sɛ wɔyɛ dɛn sɛ si so bio wo kasa no asɛ kyekye kyekye wo nenam mu wo se deɛ pɔte na wɔyɛ. Na me se sɛ mede sika ma no sɛ ɔnye ɛmfa ne nkwa no fa ntɔ aduane a ɔmfa nkɔtɔ aduane ɛma nkora no bi nni wɔde sika kɔtena nsa ase. Ɔkɔwe nsa. Mpakyɛw ae. Ɔde sika a wode ama no sɛ wɔmfa nkɔtɔ aduane wɔne nkwadaa no nnie no, wɔba abɛsi a wɔte ha yi na ɔde akɔwe nsa, meboa? Busa nturo, busa ɔno ara bɛ di n'akyi, busa ne ba Yaw no. no ku sɛ ɔbɔ dua ma me na wɔbaa no wɔn wɔte a nsi two dodo nfa mma toa. Nana Yaa, Mpakyɛw asem a bɛɛma yi ka emu ma nokorɛ ne sɛn? ateetee a ɔde teetee me Ah. ɛna ama me de Ma nom wode nsa. nom nsa. Nyɛ me pɛ. Nana, Teetee Nana, wo sɛn? eh, Yaw yaw Ateetee duku. a ɔtete me, odi m'atɛm de. Ɛɛ abusua yi a ɛnɛ yɛtena so saa no, bra sɛsiɛ, bra na bɛtie bi, na bɛ ɛwɔ mu no bra bɛfa. Nokwasɛm, ɛɛ bra Facebook, bra, bra Facebook, ɛna YouTube, Nhyira 104.5, ɛɛ bra sɛsiɛ yi na bɛtie asɛm no a ɛda po no ti no, ɛnyɛ asɛm ketewa saa. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ abaayewa 29 years bɛɛma wɔfa no na yɛnim nea ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu wɔbɛyɛ adɔ ne nsadweam wɔwe nsa hwɛ n'anim nyinaa na atoro pii 29 year old lady wawo four yɛnoa ne sɛn nana yaw nana yaw wote me nka. Na me te wo nka me se Wo asɛm a yere yi pakyɛ wo wɔ sua kɛn. dodo so ɔbɛnom nsa wonnye nni sɛ adwenkyene na ama wɔnom saa nsa no. Adwendwene na eku me. Maame Bakyɛ nte saa ɔsɛ sɛ ɔse ayi bɛde kɔto Facebook ɛ wobɛnya obi ɛbɛfrɛ aka gɛ no ho asɛm akyerɛ ma berɛ a mekwa metumi nka asɛm bi wɔ so wobɛnya obi afrɛ ama aka gɛ no ho asɛm afiri kwa mu anaasɛ agya me mene ne te bɔne atete ne deɛ na mede tete no me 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 mempɛ menyɛ ma asɛm atete mfe tene ne deɛ Pakyɛ wɔ wɔse wose ne ho ne ho basaa ne wakɔfa mpena wose ne ho basaa ne adeɛ wonhyɛ no ɛkɔm na eku no maame sɛ wose kɔm na eku wɔ. Pakyɛ wɔse mentu mentu nkɔ na mese metu deɛ ɔmfa ɔma baabi na nkura no. Ɔse tu kɔ. Nti nana nana yaw eyi nana yaw bi ku ma yɛ hunu wɔ baa no ne ne yɛ wonsa wose ne ne yɛ ne ne yɛ si ne dua mi yɛ hunu ɔno ɔte ha yi. Yɛ na boaboa me ha. Ebia wɔdi m'atam, wɔyɛ me sei, wɔne me nna. Nsɛm a wobɛka no ne yɛde bɛbɔ no soboɔ. Enti ma yɛnhu, buebue nsɛm no ani, wɔn na wɔte ha yi, na yɛne no nkasa. Maame, one thing baako sɛ ɔmu me. Mu Ɛnyɛ pia m'asɛm o. bisa no, ɔtumi gyina abɔnten si me kwasia kwasia gyimi ɔna ɛte hɔ no. Ɔtumi Ah, si wɔbɔ ne ne w'akyi. ne maame ne maame ketewa gyina hɔ nom. Na wasi maame ne mmɔfra ase fam nketenkete gyina hɔ. Ɔtumi di m'atɛm sɛ maame mehu dɛ gɛn mede bɛyɛ no. Nti akyire no ɛma ne yɛ sɛ mɛtɛ me baabi na nyinaa ɔnso tumi adi. Kɛte dan baako ma ɛbɛ akyim yɛsɔre yɛ mpram. Ɛyɛ sɛ yɛdidi wie a na yɛde ato dan mu ma ɛbɛda adam. Wokɔka sɛ sɛ ɛbɛdi w'atɛm. Ɔno ɔsi ɔma mesɛ bɛsi ɔbɛka wofa bɔfoɔ nyina akyi mmerɛ fie sisiɛ ɔma yɛ dan ɔda mu. Ɔse wo se wɔntu mfiri dan no mu, ɛyɛ nokorɛ? Mese wɔtu nkwan na mɛpa mu aka metu firi kwan mu nka medi m'akyi ba agya. Pakyɛ wo, wo se ɔse wo se wɔntu mfiri dan no mu. Wɔmfiri dan no mu no wɔnkɔ, ɛyɛ nokorɛ saa? Sɛ wɔtu firi dan no wɔnkɔ sɛ sɛ. Kaa saa, bɛrima no wɔse wɔn kaa sɛ tu firi dan no mu. Mese wɔboa, wɔse menkɔ, ɛdan no nyɛ ne dea. Ne wɔfa asefoɔ ɛtumi bɛdi m'atɛm maa menkɔ. Ɛɛ Yawdu Nhoma no so. Bisa no asɛm. Yawee, Aha. Yaw, na Yaw amma sɛ ɔne akɔtɔ mu, amma sɛ ɛdan no yɛ ɔmo nana dan nti memfiri mu, ɛdan no nyɛ wo dea, memfiri mu. Woba wo sɛ wobɛbɔ me dua aku me. Sɛ wobɛbɔ me dua ama sɛ ɔmo ma ɔmo wɔyi mu ɔfa dua ama wo kunu. Sɛ bɔ no ɔfa dua de nya no firi dan no mu. Asɛm a ɛwɔ hɔ no na ɛsɛ meka kyerɛ wa no. Wo se menkɔ, mepaakyɛw pɛ baabi ma me ne nkwadaa no nkɔ wae. Nkwadaa no deɛ wɔn susua sɛ wobɛgye nkwadaa no afiri me nkyɛn. Ɛno ano no wae. Mate. Ɛɛ Yawdu Kuei. Maame. Wo kasa na wo se wɔbɛ wobɔ no akɔhoma nso ɔbɛtena ha yi wɔ se kɔm na eku no Ma ti na ɔbɔ ɔde ayɛ nsa wɔ no mu no. Cup na ɛwɔ ma. Pɛ se yɛhunu sika sɛn na wode ma ɔbaa yi ɔne nkwadaa yi da ko. Maame ɔne nkwadaa no mɔ mo 70 cedis. 80 cedis. 70 cedis. 70 cedis. Wo 70 cedis. 20 cedi na ade ma me na ate so na ɛbaa 10 cedi na afe de wagyae koraa. Wo se 70 cedi na ade ma me. Yaw saa na ɔteɛ. Ka nokorɛ wate. Yaw ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Yaw ka nokorɛ. Wonna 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 sɛ wonna bɛfrɛ a wonna mfrɛ na wɔka saa asɛm wonna na mekɔ no hɔ ɔtɔ samena wama me sika atɔ aduane adi. Wo ka kyerɛ me sɛ 70 cedi na ade ma me. Yaw, ɛda w'anim. Papa bi a ɔwɔ yɛ hɔ. Maame, ɛsɛ sɛ bɛrima no deɛ nti pa na ade no ba ha. Mepa kyɛw, ɔmo sɔre a na ɔmo ne me abɛko sɛ ɔmo nana dan nti me mfiri mu. Ɛɛ ɛɛ Yaw Duku ei. Aworoma, yɛfrɛ wo sɛ asɛm no yɛbɛsiesie. Ɛnyɛ sɛ ɔbaa no bɛka na wo nso aka ɛwɔ ahoma no so ɛne adeade akyerɛkyerɛ mo. Dabi, wɔbaa yi tie o, woafa ne ne na wo mmienu. Abaayewa a wonya 30 years sesei adwendwene ama wɔnom nsa emu ɔyɛ o Nana Yaw ebia nka ɔyɛ wo nua baa nka wonyɛ no saa Yaw sesei wo ne no wɔ nkwadaa mmienu wonhwɛ yɛpɛ sɛ ɔbaa yi wosɔ ne mu sɛ wompɛ ne biom koraa no a pɛ dan bi wosi ɛdan no ɔte mu yɛ abusua dan pɛ baabi kokoa no ɔne nkwadaa no nkɔtena mu wate Yaw. Daworo ma Nana Yaw. Emu ɔyɛ o. Ɔbaa wasu a wade ada ne nsa nom. Me werɛ koraa wɔ awia yi. Ɔyɛ ɔno a na ɛyɛ maame no ɔte sɛ ɔno na ɔyɛ sɛ obi na atɔ nsa ama no nom o. Ɔno na pɛti nom nsa maame. Gɛn deɛ wobɛsi wopɛ ɔba bi na obi fɛ hɔ nom. Gɛn anom nsa fiti kɔ amo. Ade atete a wotete mi ti na mede nom nsa. Ma emu ɔyɛ o. Nokwasɛm. Ah. Ɛsɛ me sɔre a metena metena dɛm hɔ a na ɔmo abɛgu hɔ wii a na ɔmo anom a eti me sɔre a na me nenam abɔnten na me nenam abɔnten saa. Ɔbaa yi a wɔte ha wɔkasa 20 woso wɔ mfie sɛn? Ah, 29. 29 woyɛ sure sɛ wɔ 29? Patro. 29 o abusua bra bɛhyɛ 29 year old lady. Wɔnom nsa ma wɔatwinhyɛn. Mempɛ sɛ Gye sɛ mɛhwɛ woba m'anim Nhyira mpo. 104.5 yɛn Facebook page no so. Bra so sɛsiɛi yi. Nana Yaw sɔre gyina hɔ menhwɛ adeɛ. Sɔre gyina hɔ. Emu ɔyɛ o abusua. Mu ɔya. Wasa atena ase. Sɔre gyina hɔ. Mepɛ sɛ obiara de n'ani bɛhyɛ woɔ. Baa mefɛre. Sɛdeɛ na Wofɛre. mete kɔ amu a na mete anɛ. Wɔhwinhwan ayɛ basa. Mese mahwinhwan no ɔno deɛ. Wɔno deɛ ne ano ɔden. Ah, Nana Yaa. Kafra wate. Kafra. Wodi ka afa baako, bɛrima baako ne nawo baako. Wɔafi wo, meboa. Wɔgye akora no ato so. Wɔsa afa deɛ ɛtɔ so mmienu. Wɔn nso ne nawo baako. Wɔafi wo, wɔgye akora no ato so. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa na gyina fon yi so yi, meboa. Wɔn nso so ɛna ɛsɛ wɔwɔ nkonsɛn yi, meboa. Adɛn, Nana Yaa. Dɛn na saa nneɛma wei nyinaa toto woɔ saa? Ɛsɛ he na moda? Ɛda mu hɔ a. Moda dan mu hɔ a? Yɛkɔ ɔde efiri kwan mu ɛbaeɛ one week na yɛtwa light wɔ sɛ mehu ayi nti ɔnsɔ light no. Nti moda sum mu? Da sum mu hɔ a. Ɛda sum mu battery koraa kɔwa battery yɛ ntumi ntɔ battery ɔdɔ na adwa no ɔsɔ ɔkɔ ɔsɛ wanya gee. Ɔsɛ wanya gee bi tɔ na ɔkɔ ne gee no hɔ. Enti nna koraa ɔne wo nna bi. Ɔnna da wo hɔ. Ɛbɛyɛ sɛn ni? Waka nkwadaa nso ɔmo nkɔ na ne sista hɔ. How? Na me ne me ba me ba panyin no ne yɛada dan mu hɔ. Moada dan mu hɔ. Nti wɔne wo mma koraa sɛ ɔba no ɔna ɔne wabɛda. Ebu a nsa crate ne asɔ ne dada ntoto mmɛweɛ. Mo nsɔ deɛ? Nsa crate no. Nsa crate. Ɛyi wei kosua crate. Mo nsɔ kosua crate mo sɔ ne sɛn? Yɛde gya no ntoma na wusie no pam ntontom. Ah! Moyɛ no sɛn? Menhu bi da. Kosua crate. Na mode gya atom na nwusie ɛreba. Ɛyɛ de adwuma wɔ dan mu hɔ. Ɛpam ntontom. Kosua crate. Awurade, asɛm wadiɛ ɛpa ntoma. Mente bi da. Gye sɛ Big Mama aba yi a, ɛgya ɔno deɛ agya. Bi kura wahu bi da sɛ kosua crate tumi pam ntontom. Big mama bɛ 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 brɛm brɛm ma yɛ na big mama atena ase deɛ brɛm maa me asɛm ɔbaa yɛ asɛm emu ɔya paa o. Kɔma de mi ama mi yam kura aduane tɔ mi yam gana. Wohu ɔbaa yɛ yɛ asɛm yi sɛn. Kyerɛ sɛ awerɛho wohwɛ anyɛ sei na anka ɔteɛ na aware bɔne ɛne atirimɔden mmarima bi tirim ɔsum ba ne nyinaa deɛ mɛka akyerɛ no ne sɛ wei nsɔfo problem ne ma wo Ɛwɔ sɛ ɔhyɛ ne ho den. Yɛwo wo aba wiase na bɛrima biara nka wo ho. Nti sɛ wo sɛ wode wei bɛsu de awe nsa deɛ a ɛnyɛ solution. Mm. Wobɛnom nsa no sɛ wobɛwu bɛrima no na ɔda so te hɔ na ɔfa ɔbaa foforɔ. Mm. Nti deɛ wo sɛ woyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔhyɛ wo Maame asɛm a wo maame wɔ ka wotie deɛ foa so kɔ hɔ yie. Ɛna ɛnyɛ wo nso nko ara na ebi ato wo. Mm. Kurom hafoɔ mmaa obi wɔ hɔ a ne ba koraa ne kunu ntua ne ba school fees koraa da. Nso ɔte bɔɔla ho sɔle ahomakye na ɔmmiɛnsa kɔpɛ biribi yɛ. Because at the end of the day na nkwadaa no wo na wɔn bɛba abɛhwɛ wo. Mm. Nti ɛwɔ sɛ wohyɛ wo ho den na woyi w'adwene firi bɛrima no so. Bɛrima no deɛ ɔno no sɛ sɛ wanya ate pereka no ɔmfa wo ho biem. Mm. Nti to deɛ woyɛ no gu ɛnsa na wɔrewie no deɛ wobɛsɛ wo kidney asɛe w'abrabɔ. Nti deɛ wɔ sɛ woyɛ no sɛ wohyɛ wo ho den na wohu sɛ deɛ wobɛsi abɔ ɔbra no hunu sɛ mm. saa agyapadeɛ no a bɛrima no de ama no yɛka sɛ fa sika tɔ anka bi a wontumi ntɔ. Mm. Nti forget no. Na sɛdeɛ yɛreka no nyame yɛ adom na ɔpɛ baabi ma wo ne nkwadaa no tena a gyaa ne life ma no na ɛyɛ adwuma na fa bɔ wo bra deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo no mm. Maame afotuo yi wate aseɛ ɛsɛ wankasa ayɛ adwuma bɛyi wonyɛ adwuma na sika no wonya no here na ade we nsa no mewie no maba evangelist so na papa yɛ bɛbisa wasɛm sika no wonya no hene wonyɛ adwuma kakra nkakra bɛrima yi de ma wo yi na ade we nsa Maame, na wankasa tu yɛ serious? Wasɛm no awerɛho, yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Nyame ka wote aseɛ? Yɛpɛ sɛ yɛboa nkwadaa no mmienu nti. Wate? Evangelist, so mo ma me brɛ mu. Papa. Mekyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Moyo. Ɔbaapa mpɛ sɛ mma yɛn nua baa no te aseɛ sɛ wɔn. Wohwɛ ne story ne ne nsɛm a ɔka nyinaa. Mhm. Ɔno nso di fɔ ɔfa baabi bebree. Ɛyɛ ɔbaa yɛ ɔteɛ yi. Because Yɛsɛ bosom anim yɛkɔ mu anim mprɛnsa. Asɛm. Wo ne bɛrima wo baako. Mm. Wagya abɔ wo so. Ah. Mmienu. Ɔsan agya abɔ wo so. Ah. Ɔsan akɔfa. Na mpɛ sɛ mbisa no question sɛ mm. bɛrima na odi kan na ɔne ne tena na ɔnom nsa ana onyi ma no. Mpakyɛw daabi. Mmienu no nso na ɔnom nsa. Mpakyɛw daabi. Ɛneɛ sɛ wose mmiɛnsa no bɛrima na ɔtete wo nti na wode ayɛ nsa no deɛ ɛneɛ wobɛwu na bɛrima no te wo. Mm. Wobɛwu na bɛrima no yɛ dɛ ɛte hɔ. Ɛsɛ wote aseɛ sɛ bɛrima wei na wo ne ne teɛ no saa na ɔno nso bɛgya hɔ. Mm. Because ɔno ne ti sɛsɛ no. Yes. Mm. Hwɛ abaadwa ma menka nsɛm bi nkyerɛ wo. Ɔbaa bi a sɛ ɔsɔre fi wo dua so a yɛde wo kyɛ bɛrima ɔmpɛ. Mm. Ɔbaa nti wo mmom hu ho yɛ. Wɔsɛ bɛrima no sɛ ne ho nyɛ n'akɔnnɔ. Exactly. Ɔbaa dwa na aduane kɔ akɔtɔ na si gota ho kora nyɛ akɔnnɔ. Ebi nso ana ɛdɛ. Kwasɛm. Enti sɛ wobɛdi bɛrima akyi na sɛ woasɔre afi wo dua so abɛyɛ tantantan a, wobɛwu na bɛrima no yɛ dɛn? Ɛma bebree ayi so afa saa kwan wei so akɔ problem bebree mu enu nkwasɛ nkɔm yɛ dɛn? Ɛkɔm. Ɔte wɔ bi saa sɛ adwuma koraa ɔyɛ bi. Ɔso ɔnyɛ adwuma. Nti ɔdan bɛrima no bɛrima bi ɔbaa bi aso ɔdan bɛrima a ɔde ɔyɛ akoa. Ɔbaa bi a ɔde problem na akɔgu bɛrima so. Ɔde ɔyɛ akoa. Wɔn ma asa bi ompere duasa meka wei. Eh, papa, oh. bɛrima no wɔ ahoma no so. Oh. Wode yɛnhwɛ bɛrima no kwan ɛbɛfa so a wo ne ne bɛkasa ama yɛn. Woyɛ bɛrima. So mo ma yɛn ne yɛnhwɛ kwan ɔbɛfa so ɔba bɛsɔ akwadaa yi, nkwadaa mmienu mu ne wɔn maame. Apɛ baabi ama wɔn ada. Ɔbaa deɛ mewɔ ka kyerɛ me nua bɛrima no. Eh, Yawduku wɔ ahoma no so. Wɔn no ɛkɔ. Ɔbaa wo ne na wo mmienu asɛm ne yɛka yi o. Sɔfoɔ ne ne nkasa ma yɛn. Ah, me nua bɛrima mebisa ne sɛ ne mma yɛ sɛn. Na bɛrima ne mma yɛ sɛn. Ama ne mma dodoɔ sɛn so na. Sɔfo bisa w'asɛm. Mpakyɛ me tie. Mpakyɛ ɔma yɛ sɛn. Mpakyɛ me fo. Mpakyɛ wo ne mma dodoɔ sɛn na awo. Mmienu. Wo ne mma mmienu na awo. Mpakyɛ deɛ di kan wayɛ ne ho adeɛ. Dabi. Ana wei nso wonyɛɛ ne ho adeɛ? Ana deɛ di kan wo ne ne na ɛteɛ na wei deɛ wei nso nso ne na ɔno ana san teɛ? Dabi. Deɛ me ne wei ne gya yɛ no bɛfa ma me. Sɛ wo ne ɔbaa bɛyɛ na ɛte? No, ma me ne ma ne ana te. Wei ana wo ne ne te? Yɛ sɛ ɔyɛ ɔyere paa nka woma no wɔfa asefoɔ mɛgyina n'anim nturoturo no saa o because deɛ ɔwɔfa asefoɔ no deɛ woka sɛ ɔsɛ ɔbɛbɔ odua nti wɔfa asefoɔ baa no so ɛdeɛ na ɔyɛ yɛ nti ɔyɛ yɛ nti ɔsɛ ɔbɛbɔ odua. Papa na nsɛm no ade bi a me wɔ no a bɔdɔ nso wɔ no metumi nka mma ni yɛ nsɛm ɔkae no nokora baako koraa ni metumi nka ntumi meyɛ adwuma ɛne baabi a ɔka me kame nyakɔ na kame mu me na ɛto ne ɛka asɛm yi. Sɔfo me pato wo hello yaduku adaworoma sɛdeɛ nti deɛ nti a yɛafrɛ woɔ no ɔsɛ sɔfo panyin paa na ne wo kasa saa no wowɔ nkyerɛmu bi a wɔbɛn yi bɔne bi a wayɛ woɔ wo se wɔbɛn wɔdi watam sesew sɛbi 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 ɛ ɛ ɛ k word a yɛmfa nse bɛrima wɔbɛn sew ne nyina. Ma yɛnhunu nea ɔbɛyɛ wayɛ wo pɔtee, anyɛ saa a, sɛdeɛ yɛretie yi, yɛhunu sɛ wo na ayɛ nipa bɔnefoɔ na woakɔfa obi ba ne no awo mmienu, wowieeɛ, ɛdan a wɔte mu woapam no afiri mu, worehyɛ wɔne nkwadaa yi. Mepakyɛw wɔ ma yɛnhunu nokorɛ a ɛwɔ asɛm no mu, kyerɛ yɛn mu nea wɔbɛyɛ a yɛn sɔfo retie wo. Mami, asɛm a ɔbɛyɛ ka sɛ me mepam no afiri hɔ, me me sɛ me mepam no akɔ he? Menkɔ Yahweh, wo se ma bɛsi wo so. Menkɔ, mefiri dan no, dan no nyɛ ɔdea. Na nana yaw mu bɛda mu. Afei kora chop money kora woma me bi, wo se kɔm bɛku me. Kora ma kɔm aku me. Me ara na mede mirika mɛkɔ. Ma mede sika no ma na, sika no wɔmfa ntɔ aduane, ɔno kɔmfa ntɔ aduane bi nni. Oh, Oh, yaw adaworoma sika a wose wode ma no a wɔmfa ntɔ aduane, wɔde nom nsa yi, sɛn na wode ma wo bɛn yɛn nyinaa yɛhunu. Oh, maame nta mi mi fɛ sika ayi mi fɛ sika hyɛ nsɛm sɛ ya di sika no mɛkɔ adwuma mɛba no ɔno ama fo na ɔno nkasa mi yɛ mba ne papa nyi no nka sɛ daa ma mi ma mi anfɛ sika na mi antɔ aduane o ɛkɔgye sika wɔ tuma so na ɛtɔ aduane na mɛda di sika hyɛ mu sɛ sɛ mi bɛ ma akora no mom Ɛna yɛ a wode ma akwadaa wɔse 55 cedi ɛna ade ma nkwadaa nso wɔn nye nkɔtɔ wakye ɛyɛ nokorɛ saa. Yɛtɔ aduane 5 cedi. Ɛne me mɛ Ɔkɔ a ɔse mo nkɔgye ɔwakye 55 cedi. Awia nka ho. Nkwadaa no. Mm, awia nka ho. Enyimire ɔba ansa na ɔbɛtɔ aduane ama wɔn. Bɛrima no se wɔma wo sika a wode we nsa. Ti na ɔpɛ sɛ ɔde sika no bɛma woɔ no. Ɛmu nokorɛ ne sɛn? Ma, ɔboa da. Mebɛdwira me. Nana Yaa. Ma mentɔ aduane wɔ abɔnten o. Nana Yaa, wode asɛm aba, yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Ma. Na sɛ barima no bɛma wo sika na wo nso wode bɛwe nsa a, Ma me bɛn na wama wo sika? Mentɔ aduane wɔ abɔnten o, metumi ayɛ aduane no, ɔma di a, afei koraa na mahwie bi ato agu. Ɔbaa Adwoa, Papa. mepɛ sɛ mebisa yɛ nua bɛrima no. Ɔse ɔma nkwadaa no sika, ɔmfa sika no nhyɛ maame no nsam. Na ɔma nkwadaa no sika wie a, maame no nso, ɔdwene ho sɛn sɛ ɛkwan bɛn na ɔfa so didi? Odidie. Onyia no ma me. Sɛ ɔma nkwadaa no. Yaw Duku sɔfo abisa wo asɛm. Nyaa me sika me ne wo na di yɛ woka kyerɛ me sɛ nante cedi. Me pa kyɛw ma ne nyia no ma bɛrima no nyi question. Wama nkwadaa no sika. Mm. Maame no ɔne ne wo nkwadaa no nso yɛ ana kwan bɛn na maame no nso fa so didi. Yaw Duku. Maame. Sɔfo yi bisa wo yi nkwadaa na ama ɔmo sika sɛ ɔmo fa ne di na ɔbaa no ɔno wodwene ne ho ɛna bisa wo no. Maa medwene ne ho paa na mepɛ sɛ mede sika ma no kɔkɔtɔ nsa nom paa na wasɛe deɛ ɛna memfa mma no mede ama nkwadaa. Sɛm no wɔ ɛhɔ na case no wɔ osɔfo big mama ɔsɛ sɛ case no bɛrima no kura nsanom hɔ no okura mu wɔ hɔ yɛ ne sɛ yɛnyɛ ɔbaa no aba but adeɛ no ɔho Nsa no a worenom no, ɛdeɛ paa na worepɛ afiri mu? Sɛdeɛ barima no reka no, so ɔtɔ aduane gu fie no ama wo sika kɔ a, ɛm sɛ woabo nti wonnya nni kɔ anoa aduane no ma nkwadaa no. Aduane deɛ, da bia meyɛ aduane ma nkwadaa no, da bia. Maame, wohwɛ nsa bɛn na ɛyɛ anaa anom? Hwɛ, fa mu dɛ na wonom bi. Ah, wonom fa mu dɛ. Ayi wɔ so ɔnom fa mu dɛ. Ɛla, ɛ, fa mu dɛ, fa mu dɛ nso, ɛ, sɔfo maame, ɛ, big mama, sɛ yɛde yɛyi na ɛyɛ o, wii ni yɛde sɛ. Asɛ laka no na ɔma kyɛ nyinaa yɛ fa mu dɛ. Laka no. Laka no a. Ayi. Nana ya. Wo ho fɛfɛɛfɛ, wo ma nsa asɛ wo. Ah. Nti bɛrima no wo ho nyɛ n'akɔnnɔ. Asɛ me. Wohunu sɛ nsa no asɛe wo ɔho. Sɛ wohunu sɛ nsa no asɛe wo. Ah. Mepɛ sɛ menom aduro koraa wu. Mennom aduro nwu. Ɛyɛ mama wura aduro ɛna ɛbɛyɛ. Wɔ biara bɛrima tumi kasa de ne yere twa me mpoa. Anita wɔ biribiara sen wo. Ɛna Anita ɔno wa na mepɛ no. Sɔfo. Na ɔde twa mpoa no deɛ ɛnka da. Wonim sɛ ɔwɔ yere na akɔtɔɔ so. Wonim. Nti sɛ wonim wonim bɛrima no. Ɔse ɔbɛfa me na ɔmo agyae. Daabi. Sɛ de ɔmo asa aka abu. Ɛhɛn nti sɛ ɔwɔ yere deɛ anasɛ wakɔ na wɔnyɛ ne yere dada ho adeɛ tie o. Wɔn nso waba wo so ɔnyɛ wo ho adeɛ na wanyɛ fast na wama no sa ne wawo mmienu anka sɛ ɔde ne yere twa mpoa. Wonim. Yɛkyerɛ wɔ awia kwan na wamfa so adeɛ sɛn misa kane. Ka mistake a wodi kan yɛ ne first no. Na yɛ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛn nua maa no fa na yɛ a na ɔmo ho na ɛyɛ ɔmo dɛ anaasɛ sika na ɔmo pɛ anaa awadeɛ na ɛkɔ agya mo. A bɛrima wɔ ne ɔbaa wo mmienu anyɛ ne ho adeɛ. Wo nso wasan de wo ho akɔtɔ so. Nti wowɔ baako koraa no sɛbi ɔmo mfa nkyɛ me woanhunu nyansa. Dabi osɔfo yɛ no mmaa no bi fii sɛ wanyɛ panin ne ho ade na bi ɔno de ɔpɛ no kyɛɛ panin. Mm. Nti sɛ woanwene ne saa ɛsɛ ɛbɔ a yɛde bɔ ɔtakyi no yɛde bɔ baa. Na sɛ wowɔ di ka ne na wo baako wɔsan ne na wo se wɔnyɛ wo ho adeɛ. Sɛdeɛ sɔfo ka, wo ho na ɛyɛ wo daa na sɛ sika na wopɛ. Sɛsɛ wabra wo na wabra bɔ sɛ yɛ. Mede to amanfoɔ anim, wɔn ne ne nkasa, wɔma me sika. Ɔso ɔno me sika. Ɔma wo sika. Ɔma me sika. Wode na mesrɛsrɛ aduane di. Personally no, ah, ah, ɔbaadwa, ma mɛma me nuabaa no nte aseɛ sɛ ɔte wei ɔnyɛ mmɔbɔ o. Ɔnyɛ mmɔbɔ. Ɔnyɛ mmɔbɔ sɛ ɛɛ. Sɔfo wɔ mmɔbɔ o. Nyɛ saa na meka. Deɛ obi ka sɛ ɔnyɛ mmɔbɔ ɛwɔ baabi ofiri ba. Mm. Obi ka asɛm bi a ɛwɔ baabi ofiri ba. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔwɔ nan wɔ nsa. Mm. Ɔn sɛ ɔde ne problem no nyinaa gu mmarima no so. Ana barima no nso nso mfii. Wo so woyɛ dɛn? Deɛ na woyɛ. Deɛ na woyɛ. Ɔne ɔde ada ne nsa no mu. Ɔnamafoɔ de adeɛ si wɔn ti kora kɔ obi nkyɛn kɔgye nsuo tɔn didi. Maame. Nti sɛ ba saa deɛ da bi a bɛrima. Ayigya yɛ na ɔte ayigya ha nsu paa nyɛ nna wɔ hɔ. Ayigya ne yɛn nyinaa yɛ bom yɛnim sɛdeɛ wɔteɛ. Adɛn na wompɛ biribi nyɛ na wode w'ani ato bɛrima yi nko ara so. Bɛrima yi nso ɔso ɔma wo sika a wode nom nsa to ama abie mu. Ese ma yɛnhunu deɛ na apɛ sɛ woyɛ. Bɛma no wɔwɔ ahoma so, yɛwde kuo ma no papa wɔwɔ so. Yɛn nso yɛte a ne yɛhwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ a yɛbɛboa wo. Yaw, mama menyɛ, na pɛ baabi na me ne nkwadaa no nkɔtena wae. Adwuma bɛn na apɛ? Mpacho, mɛtontɔn nneɛma. Ɛdeɛ nneɛma wogyina so? Samina ɛne omo, mpacho. Samina? Mpacho ae. Deɛ ɔmo yɛ no Ɛna apɛ sɛ wotɔn samina na apɛ sɛ wotɔn ti sika sɛn na wonya wobɛtumi de atɔn samina no. Apakyɛw deɛ ɔbɛnya ama me a ɛbɛso me bi ade. Deɛ ɔbɛnya ama wo bi a ɛbɛso woɔ. Apakyɛw. Samina nso deɛ yɛ samina deɛ yɛtɔ samina ne wɔn deɛ. De bia yɛsi adeɛ. De bia yɛsi adeɛ samina ne wɔn deɛ yɛtɔ. Ɛyɛ adwuma papa na waka ne saa. Nyinaa ne sɛ ɔbɛma w'ani aba fam na abɛgya nsa no na ade bɛkɔ akyi ma mimi nda ahomakye na ade nenam afiem sisi a na asa wobɛnya deɛ ɔde bɛka Gyae deɛ su na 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 ɔde yɛ ne te afutuo. Aberanteɛ wei n'ano dɛ ma. Ɔno adwa mi misa ne tiɛ ɛna ɛna wohwɛ su na wɔsu no nyinaa ma gift bɛnsere su na ba bɛɛ wɔte hɔ a wɔsu no nyinaa sɔkɔpea no a wɔnya bi nyɛ no ɛno nso ka ho bɛrima yɛ sɛ wɔnya gɛ eti wei no wɔma no wo ne ne mmɛda biem. Ɛndɔ anadwo ne ba no ne n'adamfo ɛsɛ na me nan anadwo yi ɔma di ma tam. Ɔne wan? N'adamfo ne ba no. Ɔno ne ba no. Maame. Mo hyɛ dan mu na mo. Bɛrima no so ɔne wo na bie meboa. Ɔna dan mu hɔ ɛno kora dɛ mɛ. Bɛyɛ sɛɛ ni bosome sɛɛ ni. O bosome bɛ ɛkɔ bɛyɛ mmienu sɛ mmiɛnsa. Bosome mmienu ni wɔn ma wo da to nko ara na ada meboa. Ɛno kora deɛ ehia me kora ma. Ɛno hia wo yɛ sure. Mimi sɛ nsɛ wo kunu ɔnom nsa. Ɔnom bi. Wo ne ne mmienu nyinaa nom bi. Ɔnom nsa, nom wii, ɔtena, ɔtumi tena ase na ɔne ne ba sei, ɔnom a na ɔde ama ne ba no. Ah! Wo kunu na ɔgyina fon so no. Mabisa no, medɔ nyame. Dabi yaw de kuntumi ba saa. Dabi dabi yaw. Hello Yaduku. Maame. Ana wobɛtumi ayɛ saa wɔ wo ba anim? Ɔse wohu abɛn da wohu abɛn. Ɔse sɛ da wohu abɛn. Akwadaa ketewa tumi bisa ɔpapa. Da wohu abɛn. Wɔnim ade korɔ. Yɛaduku. Kyɛ sɛ wɔkyerɛ me mma no. Sɛbi sɛbi ntampe yi wotumi hye akyi wɔ wo mma nketewa yi anim. Na mo na ɛka wɔn mi nim o. Wo deɛ wo nim o. Ɔno ɔkɔ no onim sɛ ɔnom ntampe. So ɔno ɔkɔ no onim. Ma mefa no kɔ amu na menim but na menim sɛ dan ne mu no ɔne ne ne mma ne ne namfofoɔ no ba bɛyɛ saa. Ah! Asɛm o. Pɛ no yɛ ɔba bi yɛnom no. Ɔne tua sɛ wɔ no. Ei, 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 ei. Yɛ ɔdo na sɛ wohwɛ. Ne mma mpanimfoɔ no mmienu nyinaa wɔn nyinaa wɔn nom wii. Sɛ wo nso woyɛ saa wɔ ɔma nketewa yi anim a, ɛnyɛ fɛ. Metumi nyima no baabi asɛm a wɔka yi ɛnyɛ nokorɛ sɛ sɛ a me papa panyin te sɛ me. Na wode ama wo ba sɛ wɔntoa so. Wo papa panyin mu te sɛ wo na woka. Ne mma mpanimfoɔ no mmienu nyinaa nom wii. Ma nso bɛnom wie o. Oh, ɛno na ɛyɛ mmea no ma. Ah. Ɔbadwa sɛ ɔno bɛrima no ɔnom nsa. Bɛrima no sɛ ɔma ne te ma ɔno anka nkyerɛ yɛ sɛ ɔno nso nom nsa. Sɔfo bisa no. Bɛrima. Yawduku. Ɔpanin Yawduku. Papa. Mepaakyɛ wo nso wadaroma wonim nsa nom kakra. Dakyɛ menim nom ba menim nim sɛ ɔno nom ne deɛ no. Na neɛ mepaakyɛ hwan na kyerɛ no sɛ wowɔ ɔba na wonom dada. Mepaakyɛ mepaakyɛ dada mehuu no no na ɔno ne nsa dada na ne ba ketewa ɔba kɔtoa no gyina akyi no ɔpie biara ɔkɔtɔ adonku na ɔde nya ma ne ba no mu wia wia ma ne ba nada nhyia na ɔnom ne nsa dada ɛnyɛ dɛ hu na ɔbɛsua nsa nom. Sɛ wonim na wokɔfae. Na ɔnom ne nsa dada. Na wokɔfae. Adɛn na sɛ sɛ wodwane agya? Na nti sei ɛsɛ adeɛ kɔ na ɛkɔ too much dodo mayɛ amabrɛ ɔno ane maame apam no ne ma bɛfa no kɔtena yɛn sɛ nti wasa apam no ama bɛtena no so sɛ ɔtumi biem ɛna bɛyɛ ade sɛ ɔme so ɛsɛ ɔde me nam ɛka nkansɛm mu ɛto me so ɔno ane maame ne maame nua no nse kwan mo ɔbɛfa no kɔtena ne nkyɛn wɔ titire. Ɔnom nsa sa ma maame no asa apam no ama no asa abɛtena me so. Adɛn? Wo na sɛ nanom nsa mɛfa no wawo mmienu. So wate, masa abɛtena ne so. Ɛna ase me nkɔ. Nti ɔbaa no ɔbaa no kyerɛ sɛ ɛɛ sese no pɛ baabi ma ne ntena na bɔ ne dwetire ɛno nso wosɔ mu sɛn. Papa ɔno ɔbaa no yɛawɛ sɛ menyɛ adwuma yɛ afei madamfo bi abrɛ m adwuma a mene no ahyɛ aseɛ yɛ adwuma nti mede aka deɛ mede kɔ a metirim sɛ mɛha mɛpɛ deɛ ama ɔne nkwa no ayɛ dɛ atena mu me me ma no ɔbusa no ankasa me me dɔ me ma no me ma no ɔka Yaduku ɔbaa yi wo da pɛ no. Ɛma me se pa mo mpa ne ne yɛ no wɔ mu no deɛ ɛtumi ne tena biem. Bɛrima wo da pɛ no. Biem. Enti wo nhwɛ yaw. Eh, yaba mu bi, Nhyira FM yaba mu bi. Yaba mu bi na yɛsɛ mpena foforɔ a wanya no ti na ɔbɛn wo mpɛ no biem. Wo so wahwinhwɛn sɛ tuo yi koraa nyinaa asa. Enti wo mpɛ, wokɔfa deɛ mu oduo meboa. Na mente saa me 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 meda no meda egya hɔ nom a na ho na wɔhu me meda wo na ne nua bi wɔ ɔyɛ bicycle ne dan ketewa bi mu wɔ me ne ne ɛyi nkɔla na bi ɔwɔ sɛ ne ba baa no kɔ bɛka aseɛ no maa ne ma ne ma da kaa mu anim ɔno mekɔdɔ me nam mpena biara nkyɛn ɔno ɔyare wɔ si na ɛyɛ kaa na meda kaa mu ɛmu sɛ ɔsɛ ka sɛ meda me mpena nkyɛn. Adɛn na wode wo mpena di n'atɛm ɔbaa a wo ne no awo mmienu wode wo mpena di n'atɛm saa emu ɔyɛ o yaw. Menyɛ bi da ɔnyɛ ka. Anita, da biara ɔde Anita twa me mpoa. Ɛma onya koraa ka kyerɛ wɔ sɛ adeɛ a woyɛ no gyae. Na wontumi mfa wo yere dada ntwa ayi ayi nana yɛ mpoa saa. Anita nso bɛdi m'atɛm. Ɛno Anita bɛdi m'atɛm. Yɛn nua bɛrima no asɛm bi atwa toɔ mu no. Ɔkɔfa ɔbaa no ɔde ne kɔ fie. Ɔbaa yi ɔte ha yi. Yawduku, wonyi asɛm yi ano ma yɛn. Onim. Hello, Yawduku. Maame. Ɔsɔfo sɛ ɔbaa wo faa no wode no akɔ fie akɔkyerɛ mpanyimfoɔ. Bàtɛ mi mi fie anasɛ. Fa wo fie. Mi mi fie. Ayi. Bàtɛ mi fie mi mi fa ne nkɔ yi. Fa ne nko nti wɔ busuani bi anim no. Ɔbaa no nso fie nso ɛ. Mi busuafoɔ no mu nim no. Mi busuafoɔ nyinaa nim no. Ɛyɛ si a obiara nsɛm nane anɛteɛ. Duku mpatsɔ ɔbaa ne fie nso asan de n'akɔ hɔ. Mpatsɔ ɔbaa ne fie no ɔno ofiri agogo. Meka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne maame na menam sɛ mehu no no ɔno te kwan mo nti ɔna me biribiara ɔyɛ ma no. Ɔbaa no abusuafoɔ nso nim no. Ɔbaa no maame no mene ne kwan ɔna menim no. Sɛ ne ba no mpasibia sɛ menim obiara bi. Ɔpani de kum pɛ sɛ mema wo te aseɛ sɛ sɛ wopa dufudeɛ adeɛ a anaa wotɔ asonsono adeɛ na wantua prɛmire na ɛda wo ka o. Ne sɛ woafa ɔbaa wo ne ne te dɛm nti woda sɔreɛ na sɛ sɛbe nyame amfa saa ma na sɛ woatɔ anka wode ne fa. Na pee ɛbɛn ɛdɛm mu yɛ mu yie papa bɛda ɛdɛm ɛti ɛyɛ aneɛ sɛ obi sika ni ɔyɛ na wuwu papa ka obi si na ɛkyɛ bɛbɛ bi a ɔba wa na ɔte ɔba wa mu a wosi sɔre fa pra yɛn pra wo dɛm. Nipa tete mi wofaa no na wo ne ne kɔda da koro naa na adeɛ kyeeɛ na sɛ wansɔre na ɔbaa no afiri mu a anaa mekyerɛ sɛ wawu anka wode ne bɛfa ɛ ɛyɛ ayɛ sɛ asɛ wanya adeɛ ɛfoɔ papa menya adeɛ ɛfo ɛbia ne sɛ woyɛ ne siesie na sɛ wofaa no abusua mu anka sei na wode ne bɛyɛ no mepakyɛ meda kɔma no abusuani na ɛnam ne so a mehu no ni mene maame maamefoɔ ɛna akɔ akɔhyɛ ne nsam ɔkɔ amo ama no akɔtena akɔtena akɔ amo. Ɛyɛ yɛ ɔduku nhwɛ ɛde aba naa na ɛnya aba nea aba naa na ɛnya aba wɔ ɔbaa yi woso mpɛ ne biem ɔbaa yi nso so wɔ mpɛ ne biem ɛsɛ wo ne na wo mmienu woso ma ne sika a wɔde we nsa to wo nhwɛ nhyɛ fam yaba mu yɛ yɛ boa nipa wɔ ɔbaa yi yɛ nhwɛ ma ne nkɔ saa kwa na sika no nso yɛ nfa ma no nom nsa o daabi. Ɔbaa yi ne yɛbea ne sɛnea ɔte hɔ a wasɔre ne dua so, watoro pe hwɛ n'afono, n'afono mmienu. Ɔbɛyɛ toro pe, watoro ankasa na osia. 29 years, wɔnya 30 years mpo. Tiri ho tantan. Ɔbɔ nnua, nnuaborɔ na ɛyɛ no saa. Ɛnyɛ biribiara na nnuaborɔ. Te sɛ buda sɛ wɔkyerɛ okura mpo no, duaborɔ sɛ na wabɔ me ɛno anwummerɛ. Osi hɔ nom ɔka duaborɔ sɛ na wabɔ. Nnuaborɔ na ɛyɛ no saa. Wobɛbɔ me dua na masa mo sika atɔ aduane adi a, ɛsan so na ɛma wo so. Wodome me na ɔde bɛgya dwom no wadi maame ɛma wo so maame ma no dɛn na ɔte hɔ no maame sese solution na wɔse yɛ pɛ mm. girl yi sese wɔse ɔbɛtɔn semina ɛne obo nti kwan a bɛrima no bɛfa so ɔbɛboa no na yɛn nso yɛ obibi a nso yɛde bɛ support no. Ama watumi atɔn samina ne nneɛma no ɔbɛtɔn ne yɛni ɛso yɛhwɛ sɛ yɛ nokorɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma no de aboa nkɔlaa no a because ɛnɛ deɛ mmaa yɛ titiriw yɛ koraa ne yɛhwɛ mma ɛno ne adeɛ ɛsɛ sɛ ɛno na ɛwɔ sɛ ɔbɛn wɔ te aseɛ afɔ ɔde n'ani nyinaa ato bɛrima no so daabi maame wohwɛ asɛm a mama ɛka yi ɛyɛ asɛm emu odu na bɛrima yi yɛka sɛ yɛde yɛn ani hwɛ na kyerɛ sɛ deɛ bɛsa kɔsi baabi esi Eti ese Nhyira FM ya yɛ ba mu yɛpɛ sɛ yɛboa wate ah yi w'ani firi bɛrima no so wate gyae su no ɔbɛyɛ wo dɛ dodo na gyae awoɔ no wofa bɛrima no a ne na wo na wagya akora no to so na wafa akɔfa foforɔ gyae mmɛɛmasɛm 29 years wawo 4 gyae mmɛɛmasɛm. Maa wɔn tete mu wɔn na mete mi Wɔn na tete wo. Deɛ wɔn yɛ mi wɔ hɔ no. Ne wɔn fa asefoɔ akɔla akɔla na ɔbɛgyina odi ma tɛm. Ɔbadwo mpɛ sɛ meka biribi kyerɛ yɛ nua. Ah. Ɛna wiase no ɔbadwo ɔhu sɛ wo nua baa adwene mu ɔmmra sɛ bio kwasea bi ahyia wɔfrɛ wɔ akɔntɔ. Nkwasɛm. Ɔbaa no sɛ ɛɛ nhyira fm wɔ mmoa bi anaasɛ yɛ nyinaa wɔ support bi de support no a ɔnyina nhyira fm a ɔnhyɛ yɛ bɔ because nsa nom yɛ adeɛ a wotɔ mu a ne fɛ mu fire nsa nom ne adwamammɔ wotɔ mu a nti ɔbaa no wohwɛ wanom akyɛ ɔnsɛ opia personally no hu naa nti na wa wohyɛ dwa no wohyɛ ne dwa koraa ɔmfa nkɔ nom nti ɛhɔ no yɛma ne nte asɛ no nka maame yɛhyɛ wo dwa womfa nkɔ nom nsa Pàtó mi fa nom nsa. Mennom nsa. Nkwadaa chop money koraa wode anom nsa. Ah, ah nkwadaa chop money. Ɔbo o. Wɔde nkwadaa chop money anom nsa. Maame, mi yɛ dwa ma mi mɛ yi. Maame, maame, yɛpɛ sɛ yɛhyɛ wo dwa. Wo yɛ sure sɛ womfa nkɔ nom nsa. Pàtó mi fa nom nsa da. Hyɛ yɛ bɔ. Mehyɛ mo bɔ, memfa nom nsa da. Yaw tete bi o. Yaw. Mama. Maame, na yɛpɛ sɛ yɛhyɛ wo dwa no na ada so ɛdwene yaw ho. Yaw no wayɛ wɔ dua anaa? Ɔbaa yi deɛ n'adwene wɔ bɛrima no so. Sɛ the way a ɔteɛ no, mm. yɛhunu akɔwensafoɔ bebree. Mm. Ɛbɔ ne deɛ ɔka no wɔ n'ano kwa. Ah. Nyɛ adeɛ ɛfiri n'akoma mu. Nti deɛ ɛwɔ sɛ yɛ ne sɛ yɛpɛ obi a ɔtɔ ne saa nɔɔma no bi na ɔyɛ go kam. Mhm. Ɔkɔgye nsamina ne omo no a ɔtɔn na ɔde sika no kɔ na wagye foforɔ na wate ne mfa soɔ tiatiatiatia no sɛ yɛde thousand anaa 2000 hyɛ ne nsam deɛ ɛmmoa. Maame, yaw no di n'akyi a bɛwu agya wo ma no wɔ hɔ. Tie deɛ meka kyerɛ wo no, wɔn wɔnwene wo ho o. Ah, wɔnwene wo ne nkwadaa no ho. Obi ka kyerɛ m sɛ Anita, ah, Anita. Yee, wɔbɛ yi akorakyeɛ na eku no awurade. Ɔmo dɔ ɔmo ho o. Ah! Anita pɛ sika sɛ dɛn kora mede bɛma no mene bi kora bɛkɔ. Kyɛ sɛ agya no a yɛhyɛ no kora nyɛ wɔn anadwen ho o. Dabi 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 sɛ obi a ɔhye sa. Emu emu ɛyɛ o. Akeka si ɛni ɛkɔ yɛ. Mama me mama bia ki bi wɔ ha. Ɛba ɔbɛ nya abotrɛ nya abotrɛ. Big mama wosɔ bɔ ɔbɛ bi no ɛyɛ dɛ yɛ a. Sɛ ɔhwɛ a nneɛma kuta nneɛma mu. Enti wonya saa line no bi ama na wɔmɛti. Nyabotrɛ asɛ wowura hye so nyabotrɛ asa bubu nsɛm no mako mako na ɛhɔ ne hia paa wate ase woso sɔfo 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 mesrɛ wada ma big mama big mama woso obi a wɔtwe bi saa. Adeɛ no ho ɔdɔ na agyingye no saa. Asɛm. Sese nkwadaa no hwɛ ne nneɛma no nyinaa no. Ɛnhyɛ da ni na kuma mu saa o sɛ adeɛ no nkurɔfoɔ si kɔ no a bɛrima no mma fie ne ade no a nti onya ɔka sɛ ɔmpɛ ne bio no ɛnde ɛla bi bɛrima no wasia ne yɛka nka ɔbɛte ase bɛrima mbɛ fie nti wɔnyi fa no nto nkyɛn ah. na wɔnhwɛ nkwadaa no daakye because akwadaa no okura yɛ kasa fɛ sika tɔ anka ntumi ntɔ bi wɔbɛyi nso so hmm. Abusua wo hwɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ a yɛboa no na yɛpɛ nneɛma no yɛpɛ samina no bi nkwadaa wɔ se nkwadaa no nkɔ sukuu yɛbɛhwɛ ayigya ha yi ara deɛ yɛbɛnya sukuu a at least yɛbɛtumi ahwɛ nkwadaa no sɛ ka wakoma ɔbɛyɛ asɛm yi awerɛho nokwasɛm baatan nkwadaa nan 29 years wɔde anom nsa adwendwene nti big mama deɛ wokaayɛ no wo se nsa ne ana ne gya yɛ den bɛmi hu ne sɛ Wei ɔyɛ very young sɛ ɔyɛ n'adwene yie a sɛ ɔbɛma n'ani akɔ ne mma no ho ne n'abrabɔ ho na ɔbɛyi n'adwene afiri barima no so a ɔbɛgyae nsa no nom. Enti sɛ ɛka w'akoma na wopɛ sɛ woboa yɛn na yɛboa ɔbaa yi a, boa yɛn mfa sika no nsi ne so. Ka yɛde ne ɔno ara ne number to dwa but mo a mohwɛ case yi sɛdeɛ ɛteɛ yi a yɛde ma no ɛbɛyɛ yie ni. Enti momfa nsi ɛyɛ Nhyira FM yɛn account ankasa a ɛkuta yɛn. Y'account ankasa, wei a me ne wo kasa yi, ɛwɔ y'accounts office. Nhyira donations, Nhyira boodoo, deɛ mode si soɔ nyinaa no number wei a, ɛyɛ 0550, nea wobɛnya biara ketewa bi nsua, 0550 068 822. Number no biom nie, 0550 0550 068 822. Sɛ ka wakoma a, yɛn ara yɛreba mu na yɛapɛ adwuma. Nneɛma yɛ a na ɛsi sei no, yɛ a na bebree no ɛnyɛ kwa. Wei wɔbɛsu a wɔbɛwu agya nkwadaa no wɔ hɔ. Ɛno na yɛmpɛ sɛ ɛbɛsie. Nti yɛbɛ monitor no. Yɛbɛma n'abrabɔ asesa. Ɛnɛ wɔbɛɛyɛ a watoro yi, the next time yɛde no bɛba abɛkyerɛ mo. Yɛapɛ adwuma no awie ama no awie, yɛde nkwadaa no ato sukuu mu no, yɛbɛma no asan abɛtena so na moahwɛ Nana Yaa ne tebeam yɛ a ɔteɛ na woa woahunu sɛ nsesaeɛ aba. Sɛdeɛ monim no, ɔbra deɛ the game changers. Nokwasɛm da biara Mama Efe wɔ ha na ɔka. Maame, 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 ka w'ano tom. Ka w'ano tom. Na neɛ wɔdɔ bɛyɛ wo a na ayɛ wo, woda so di akyire. Wobɛwo du, obi anhwɛ wo. Deɛ meka, wotie deɛ meka no? Wobɛwo du, yɛbɛbɔ wo thread. Bɛrima bie ne wɔ bɛyɛ wo ho adeɛ, ɛno na wopɛ. Ɛno na wopɛ. Ah. Samina koraa, samina koraa, ntumi ntɔ bi. Nkora nneɛma yɛ fi a, wɔsɛ mo, mo fa nkɔmɔ ofiri yɛn si. Sɔfo ma memfa namba no nto dwa. Ɔbɛyɛ asɛm yi deɛ wohwɛ yɛwie a ɛyɛ maa gifti ne ne bɛtena ase na wasaeke n'adwen baabi a n'adwen no wɔ no wɔsɛ firi hɔ saa na yɛatumi aboa no. Bɛ wo deɛ ka wakoma fa si yɛ so. Yɛn a yɛbɛhwɛ ahyɛ ne dwa no wɔpɛ wɔn pɛ wɔbɛgya nsa no nom na wayɛ adwuma hyɛ nkwadaa no. Namba no ɛyɛ 055 ɛyɛ 0 0550 068 822 0550 068 822 Ae, Nhyira Donations yɛ number a ɛfiri tete nyinaa wo sɛnde sika a wode si soɔ no, wei wo sɛnde a ɛkɔ yɛ accountant hɔ straight, yɛbɛhwɛ na ɔbɛyɛ apɛ adwuma na yɛde ama no na ne mmɛn nso so mmienu, wɔn yɛ nnan mpo, yee mu ɔyɛ o, mu ɔyɛ. Sɛ wode hyia ni a nti nka wobɛto no agyaagyaa mu anaa? Ah, ɛyɛ ɔne okunu no asɛm, bɛrima no deɛ bɛrima no so ɔmpɛ ne biem, ɔbaa nso so ɔmpɛ ne biem, nti yɛmpɛ sɛ yɛde yɛde ne pressure to bɛrima no so a ɔbɛsa akɔ de case no aba. Nti nti na yɛyɛ a yɛba mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa no no. Nti yɛka wakoma ketewa bi nsua. Ah, wonya 5 cedi, 10 cedi ma yɛbɛgye. Wonya 1000 Ghana, 2000 nso a yɛbɛgye. Baabi a wotie yɛ firi bia, deɛ wobɛnya biara wode fa si number yi so na yɛn nso yɛbɛhyɛ no dwa, yɛbɛkɔ akɔtwa na yɛde abɛkyerɛ mo. Monim sɛ yɛdeɛ yɛyɛ da biara na ano dɛnkyɛmmoɔ so container nneɛma ma wɔba a wawo nkwadaa nsia, nkwadaa yi nyinaa autistic, yɛkɔɔyɛ kɔ bie shop yi de maa no, ne kunu adwane agya no, nkwadaa yi nyinaa autistic wɔde wɔn fa hene. Ɛne ade. Nti monim sɛnea yɛyɛ yɛn adwuma dada. Ɛnnɛ anɔpa yi me ne wo kasa yi, sika kɛseɛ bi paa bɛka yɛn nsa yɛ ɛwɔ sɛ ɔbɛn yɛde ma no. Yɛde bɛba abɛkyerɛ mo ɛberɛ sɛ mu. Nti saa na yɛyɛ yɛn adwuma no. Yɛ wode case no ba ne yɛhwɛ na ɛwɔ sɛ boa wo a, yɛboa wo a na yɛaboa wo. Nti sɛ ɛka w'akoma a, sɛdeɛ mede number no ato dwa no, 0550 068 822 wei ɛyɛ yɛ accountant yɛ account office sika yi wo sɛnde a ɛbɛkɔ yɛ account office straight straight ketewa bi nsua mm ketewa bi nsua nana ya mensu ah, biem wate mensu biem wate yi wadwen firi bɛrima no so wate mɛnwene ne ho sɛ woyɛ adwuma ah sɛ yɛtumi hyɛ wo dwa no na wotumi tɔn samina no nya mfasoɔ na wogyae nsa no nom a, wodeɛ wobɛhu sɛdeɛ wobɛsi asi wo dada mu. Mmarima koraa bɛbɔ wo ho akyɛdeɛ na woayi w'ani afiri mmarima no aka no so wate. Wobɛhunu mmarima bɛɛ bɛba. Barima bia wohu sɛ wonyɛ adwuma sɛ yɛ ano ɔbɛyɛ wo. Ah, ɔkɔfa ɔbɔ ɔwɔ adwuma. Nti wo so yɛ adwuma na barima mɛfa wate. Wɔba a woyɛ adwuma nti wɔbu. Nea meka wate aseɛ. Ah. Nso yɛda mo ase, yɛda mo ase pii. Yɛbɛyɛ no saa na atumi aboa, yɛbɛyɛ no saa na atumi aboa. Ɛɛ, ma menkɔ me second case so tɛw, ma menkɔ me second case so tɛw. Alamisa Akogiri, Alamisi anaa Alamisa? Alamisi Akogiri, me mo akɔ aba ɛba Nhyira FM so. Wo ho yɛ, nea wofiri te sɛn, ɛhe na wofiri baa ha? Fa yi ase. Ɛɛ atɔ nso kwan so fa yi ase na afiri baayɛ. Edin bɛɛ paa na yɛde frɛ wo wɔ hɔ? Patience. Patience ɛna yɛde frɛ wo. Bɛ wo kurom din ne Alamisi no. Ɛdeɛn na ade nam awia yi? Pakyɛ, awia deɛ bɔkɔ. Mm. Na ɛyɛ me sister kunu a yɛfrɛ no James. Na ɔno ne me sister na wɔte Atosu Kuwait. Mm -hmm. Nti wɔte hɔ na wɔawo mmaa mmienu, ɛɛ nkwadaa mmienu. Nti na wɔte hɔ na na ntɔkwa bi ba wɔn ntam. Mm. Ɛna me sister no tukɔ tena ɛyi yɛfrɛ no sɛ Kuwait ɛyi ɛyi last stop ɛ Kuwait hɔ nom. Mm-hmm. Ɛna ɔtukɔ tena baabi foforɔ. Nti ɛwɔ mu na ntɔkwa ba wɔn nkyɛn na ɔkɔɔ hɔ nom. Nti ɛka ɛnɛ kakra bi na yale kaa me sister na wɔde no ba Agogo hospital. Mm. Nti Agogo hospital na na obi foforɔ na de no baeɛ na ɔfrɛ me sɛ wo sister mede no aba mm. Agogo hospital hɔ ɛna me si o mekɔɛ mekɔɛ wɔ hɔ ara na wɔn yii no wɔn yii no na na yale no mu ɛyɛ den mm. nti na mehu sɛ sɛ kɔ a mekɔhu no kɔ na ne fu adoa. Wo sister no? Sister no mebisa sɛ na sister adɛn ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem na ɔno deɛ no ɔnom nsa. Wo sista no na ɔnom nsa. Ɛde nsafoɔ mmienu na yɛahyia. Wo sista nso twa bi paa. Na adeɛ wontwa bi. Bɔ ɔne ɔtwa. Awurade nsa bɛn na no wɔnom. Ɛyi ɛma mo nwe nsa sɛyi. Ɛna no ho asɛm paa na big mama yɛbɛhwɛ o. Ɛma abasia na wada ne nsa dweam na wɔwe nsa. Awurade Nyame. Pastor ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem no nti agogo hospital na na ɔyaleɛ na doctor mu ka kyerɛ sɛ yɛnkɔ twa scan ne funu edu a na yɛnhwɛ ade korɔ wɔ nti mebisa doctor no sɛ nti ɛyɛ ampa sɛ me sister no ɔnyem a ɔno nso wɔn ho hwee wɔ ɛna me so yio nti edii one week na ɔmo yii no ɛna mo de no kɔɔ baabi a mete no. Nti ɛwɔ hɔ ara na. Yo maame so bodua ma me wate na me ma mahwɛfoɔ akwaaba mmra Adom TV so of course ɛnnɛ yɛ Tuesday yɛda mo nyinaa mo ase baabi a moasom afiri yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛnora da na ɛyɛ da kɛseɛ yɛ maame yɛ adeɛ nyinaa Queen Eleanor the first mama efi ɛnora ne birthday kɛseɛ paa yɛde hyehyɛɛ so wɔ fidua mu ɛnora na kyerɛ sɛ sɛ w'ani ɛnsɛ wo ka kyerɛ menim sɛ Adeɛ akye yɛduru baabiaa but obiaa fe queen obia fe mama efe mama ɛgye nahome kakra ɔbɛsan aba wate aseɛ mama bɛsan aba that's our wish sɛ yɛbɛsan ahu mama efe anim ɛwɔ dwumadie yi ɛso na ɛnɛ nkɔmɔ a yɛatena soɔ yɛ a yɛredie no ɛyɛ ababaawa 29 years wɔde ne case wɔde firi ayigya ɛna wɔde aba wafa bɛɛma baako wɔne no awo Barima no anhwɛ akwadaa no, wagyaa no ato no so. Wafa barima a ɔtɔ so mmienu, ɔno nso ɔne no awo baako, ɔno nso saa. Ɛna wafa deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, wɔno deɛ wɔne no awo mmienu. 29 years, wawo four. Mmarima yi nyinaa gyaa no, ɛna wɔahim nkwadaa no agu ne soɔ. Nti wadwen ho ara na ɔde ayɛ nsa, wawe nsa ara na watoro, ɛna nnɛ wɔde su wɔde aba. Na sɛdeɛ monim sɛdeɛ yɛyɛ adwuma no, yɛatena ase, yɛne no adi nkɔmmɔ paa, yɛatu no fo, na yɛhwɛ sɛ Ɛyɛ Nhyira FM, sɛdeɛ monim sɛdeɛ yɛyɛ adwuma no, yɛbɛpɛ biribi kakra na yɛde ahyɛ no dwa. Ɔse ɔbɛtɔn samina, na anka yɛde apɛ samina no bi ama no na watɔn, na yɛahwɛ ama no agyae nsa no. Yɛbɛsan de no abɛkyerɛ mo. Ae, yɛbɛsan de no aba abɛkyerɛ mo. Nti number a ɛka w'akoma, ebia na afei na Adom TV wasɔ mu de w'afidie atoɔ yɛ a wohwɛ dwumadie yi, number a yɛde gye donation no na yɛde ahyɛ ababaa yi dwa, ne mma nan, Yɛahwɛ yɛde ahwɛ wɔn mu sukuu ɔpɛ sukuu ama nkwadaa no number no yɛ 0550 da bia yɛba mo pono ano a mosɔ yɛn mu o enti ɛnɛ nso yɛaba bio mommoa yɛn na yɛmmoa deɛ ne ho aka no na woboa no ɛyɛ wo na woyɛ ama no ɛnyɛ yɛn a ɛyɛ wo ɛna woyɛ ama deɛ ne ho aka no 0550 0550 068 822 0550 068 822 number yɛde gye donation no ɛno no nti sɛ ka wakoma wadaworoma yɛse ɛɛ neɛ wɔyɛ a yɛyɛdeɛ no wɔde fɛm ɔno awurade wɔnyɛ ma ne ho nti yɛ 10 cedi 5 bi sɛ 1 cedi kura sɛnde si number yi so na Yɛmmoaboa ano na yɛmfa mmoa ababaa yi. Nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu, ɔno nso so ne sista, yɛnim nea ɛkɔtee bayerɛ nwoma mu, ɔso ɔno nso wɔwe nsa ara ma maame. Wo nso wo sista no nso wɔtwa bi left and right adɛn? Ɛdeɛn na ɛha na wo sista nso nom nsa saa? Second case ɔno nso ne sista wɔnom nsa saa. Hmm? Adwendwene anaa? Ɔne ne kunu na na ɛteɛ. Ɛna ɔwe nsa saa. Wɔwo sɛn? Ɔwo mmienu. Ɔno ne sista no, eh, bra no wo mmienu. Ɔne bra no wo mmienu. Wo sista no ɔte ase anaa ɔwɔ yi? Ɔfiri mu. Oh! Ɔfiri mu. Ne yareɛ no mu no ara na mede no kɔɔ sirem. Mede no kɔɔ sirem na ɔfiri mu. Nti na nkwadaa no na nkwadaa no wɔ ha. Nti ɔno koraa na ɔyare da yɛfrɛ no sɛ. Wɔwo agya ne mma no mmienu wɔ hɔ. Nti na ɔwɔ hospital hɔnom na ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ baabi a ne kunu no wɔ na menkɔfa nkwadaa no nka ho mmra na wɔn nyinaa wɔnkɔ sirem na baabi a aduru no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtumi bio. Nti mekɔ hɔ na mekɔfa nkwadaa no baa baabi a mewɔ no. Nti ne one week mu koraa na ɔntumi na ne nan ase nyinaa ataatae. Ɛna mede ɔno ne nkwadaa no nyinaa kɔɔ sirem. Nti kɔɔ hɔ nom a na wɔkɔhwehwɛ mu na wɔka sɛ ɛyɛ duabɔ. Obi na abɔ ne dua. Ɛna Wɔyɛɛ biribiara wieɛ, wɔda ne dua no bɛwie no koraa na 3 days koraa mmae ɛna ɔfirii mu. Wo sister no? Mpakyɛ ahe. Oh! Nti na nkwadaa no wɔ Na sɛ dua no nyaa no wiei. Mpakyɛ ahe, na ne koraa doae. Nti na nkwadaa no wɔ sirim ɛna na wɔkɔ sukuu. Nti ɔmaa na ne bla, bla na ɔno na ɔno te no, ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Nso yɛ sirimfoɔ amammerɛ deɛ, wonyɛ ɔbaa ho adeɛ na ɔwo koraa bɛyɛ 10 a yɛ ɔbaa no dea. Gye sɛ ɔkɔhu abusua ansa. Nti mede nkwadaa no kɔɔ hɔnom. Ɛna berɛ a ne ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ kye ayie no, ɛna me se yoo. Nti ɔkɔ kye ayie no wieɛ no, the following day a ɔbɛba Kumasi, ɔkra me maame sɛ ɔbɛba Kumasi. Ɛna ɛsi yoo. Nti nkwadaa no kɔ classes, extra class. Nti ɔkɔeɛ no, ɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ kɔ na ɔkɔ no, ɔmma Kumasi, ɔbɛtwɛn wɔn wɔ baabi. Nti wɔn firi hɔ a, wɔn mmra hɔ. Nti nkwadaa no kɔɔ classes wie, wɔn ankɔ fie. Ɛna ɔkɔfaa nkwadaa no foro kaa baeɛ, obiara nnim. Ɛna ɔde nkwadaa no baa Kumasi. Ɛna me maame frɛ me sɛ wɔn no wɔn kɔɔ classes wɔn amba fie o. Ɛna wɔn nso wɔn amba fie na wɔn wɔ ha na wɔn papa yɛ. Ɔsɛ wɔn papa nnura na ɔkra me sɛ. Ɛwɔ srem hɔ. Patwan. Ekuro bɛɛ so. Ɛyi Bongo. Tena nkwadaa no wɔ srem wɔn kɔ sukuu. Patwan. Ɛna wɔn kɔɔ sukuu da koro wɔn amma fie. Patwan. Toa so. Nti na ɛyi me maame frɛ me kakyɛ ɛna me sɛ na wɔn papa yɛ. Ɔsɛ wɔn papa kra me sɛ ɔba Kumasi nti wɔ ɛyɛ me sɛ ɔyɛ sɛ ɔbɛduru Kumasi koraa dada. Ɛna me sɛ daabi. Ɛbɛyɛ sɛ papa no ɔde nkwadaa no aba. Nti mesɔre ahomakye 4 o'clock na mekɔɔ Kuwait hɔ no. Mekɔɔ na mekɔbɔɔ no pono mu. Ɛna opie. Ɛna mese na adɛn na woyɛ saa? Wode nkwadaa no ba, wombɔ wɔn amanneɛ na wode nkwadaa no afiri serɛ mu aba. Ɛhɔ ara na ɔkaa sɛ nkwadaa no. Wo na wohwɛ nkwadaa no? Mepaakyɛw, na nkwadaa no wɔ ɔmo, ɔno ne ne maame, ɔmo maame te ase ni, na ɔmo wɔ mpa, de papa ne ne maame no hɔ. Nti yale. Na nkwadaa no wɔ papa bɛn ne ne maame hɔ? Deɛ ɔwo ɔmo no. So me sister ne ne kunu no. Ae. Me sister no owu. Nti me bɛfa nkwadaa no kɔɛ ansa na owu yɛ no. Na nkwadaa no wɔ me me maame hɔ wɔ sire mu. Patran. Na ɔmo wɔ hɔ ɛna ɔno no firi ha sɛ ɔkɔ akɔkyɛ yie no. Nti ɔkɔɛ no ɔkɔkyɛ yie no wie na ɔde nkwadaa no baeɛ. Bɛrima no nso yɛ frafrani saa. Ɔnyɛ frafrani. Ofiri he? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ fantini deɛ bɛ mennim. Ɛna ɔkɔɔ sire mu kɔyɛɛ yie no. Patran. Odii sɛɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ me sɛ ɔdi bɛyɛ one week mu. Na ɔne nkwadaa no na na ɛwɔ hɔ. Ahaa, na ɔne nkwadaa no nyinaa na na ɔne ne nkwadaa no nyinaa na ɛda dan baako. Dan baako mu. Ɛna prɛko pɛ nkwadaa no ayera. Ahaa, nti ɔde wɔn baeɛ. Nti ɔde wɔn baeɛ no na me se daabi nkwadaa no wɔ papa no ɛna mekɔɛ na mekɔbɔɔ no pono mu. Ɔpieeɛ na meka kyerɛ sɛ na ɛyɛ adɛn na wode nkwadaa no ba a woanka kyerɛ obiara sɛ oh sei ne sei ne sei ne sei. Ɔna ɔse nkwadaa no magya wɔn ama wo maame o. Ɛna me so me maame. Bɛrima no. Ɔka sɛ, Magya wo mama wo maame o. Ɛna mese, Woagya wo mama me maame na me maame san fa fon mu afrɛ me sɛ nkwadaa no wɔamma fie, wɔkɔ classes wɔamma fie. Yɛkasa no ara na akwadaa ketewa no pue baeɛ. Ɛna mese, Na eh, hwan na ɛgyina w'akyi? Ɔse, Ae, na ɛyɛɛ dɛn na mede nkwadaa no kɔɔ sirem, wɔn maame firim no, Maame ɔno nya nso so na aboterɛ wɔn na wɔ no. ɛntorɔ a kyerɛ sɛ bɛrima no atwa ntorɔ wɔtwa ntorɔ no wie yɛ akwadaa no apue aba. Mpakyɛ akwadaa no abue gate sɛ ahomakye no wɔn sɛ wɔn Awurade Nyankopɔn. Wɔn firi wɔn firi Sirem baeɛ no wɔn bɛduru ahomakye bɛyɛ five mu hɔnom no nti five mu hɔ no na wɔkɔ duruiɛ na ɔno koraa wɔn nyɛ nworɔ wɔn ho koraa mpo ɛna wɔn bɔɔ pono na ɔno no pieeɛ nti wɔn pieeɛ na akwadaa ketewa no di n'akyi Bɛrima no pie wanyɛ baeɛ. smart wohwɛ. Wahu. Wɔn so wɔgya nkwadaa no wɔ sirem. Ɔka kyerɛ Saa nkwadaa no hyɛ dan mu. Wɔn hyɛ dan mu. Ɛna ketewa no nso hu tee sɛ yɛreyɛ dede no na opie. Ɛna mo sɛ na nyɛ akwadaa no na ɛhyɛ dan mu hɔ nom. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ah yɛ dɛn na mekɔgya nkwadaa no wɔ sirem na me ma ba ha. Ɛna mo sɛ sɛ wo deɛ woanyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti wopɛ wo mma no a wɔ sɛ wokɔ hɔ na wo ne abusuafoɔ no kɔkasa na wonyɛ dɛn wontumi afa wo mma na wokɔ hɔ sɛ wokɔkyɛ yie prɛko pɛ na wode nkwadaa no abɛduru ha saa na ɛyɛ no. Ɔse ah ɔpɛ sɛ nkwadaa no wɔ ha, ɛna me nso sɛ wopɛ sɛ nkwadaa no wɔ ha deɛ ɔwɔ sɛ wo ne ɔmo di nkɔmmɔ na ɔmo hu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nkwadaa no wɔ wo hɔ wɔ ha. Na ɛyɛ dɛn na ɔkɔ yɛɛ saa, woyɛɛ saa na ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ korɔnaadeɛ no anaasɛ dɛn? Ɛna ɔse ae, nti ɔkɔyɛɛ police case ɛna ɛkɔɔ Asukwa. Nti ɛkɔɛ chief no a ɛwɔ hɔ no kaa sɛ ɛyɛ no dɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔkɔyɛeɛ no na kyerɛ sɛ wawia nkwadaa no no nti ɔpɛ no ɛyɛ nokorɛ mu a ɔnyɛ dɛ ɔmfa nkwadaa no mma me na ɔmo ɔmo wɔ mo hɔ so ɔyɛ ready sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ no nkwadaa no ho adeɛ a na wakɔyɛ na ɔbɛgye ne mma nti saa na ɔmo yɛɛ nti me saa de nkwadaa aduro sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo maame yie ɔmo wɔ amammerɛ wɔ sɛ ɔmo yɛ ɛna me ne nkwadaa no nyinaa yɛsan kɔɛ san kɔɔ srem atwan nti ɛkɔɛ no me nso maa wale nti na mewɔ me kunu fie nti mekɔɛ no ɛnkyɛ biara na me nso mebaeɛ Nti mebaeɛ na nkwadaa no wɔ me maame hɔ a wɔsan de wɔn kɔtuu sukuu mu wɔ hɔnom. Nti second one no wansan ankɔ biem. N'adamfo bi a ɔwɔ yɛ kurom hɔnom no ɛna ɔma nkwadaa n'adamfo no kɔɔ yɛ ɔnim yɛ fie hɔ ɛna ɔkɔfaa nkwadaa no. Ɔse saa da no na nkwadaa no wɔkɔɔ sukuu. Wɔbɛwura wɔn ho wieeɛ ara na ɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ mo papa sɛ memfa mo mmra. Ɛna ɔmaa n'adamfo wia nkwadaa no. Ɔsan wia nkwadaa no baeɛ. Ɛde wɔn maa kaa. Nkwadaa no panyin wɔ sɛn? Panyin no ɔbɛdi na first no na ɔwɔ 13 years ɔkɔ 40 years. Sɛ nkwadaa 4 years ɛyɛ 3 years ɛkɔ 4 years nie. 3 years ɛkɔ 4 years ni. Ɔmo anyi. 13 ɛna sɛn? 13 ɛna 10 ɔkɔ 11. Yo yɛn kɔ ahoma no so na yɛne James nkwadaa no papa yɛne no nkasa. Hello Owura James. Hello. Hello Mr James. Yes sir. Me mo akɔ ababa nhyira FM so awia yi. Mpasa ha. Yo yɛfrɛ wɔ awia yi ɛnyɛ bɔne ɛyɛ bɔne kora yɛkura mu ɛne sɛn ɛɛ alamisi ɛde waba ha na wɔde wo baayɛ a n'asɛm a ɔka nyinaa yɛ tiawa wo ne ne sista ɛɛ wɔ adeɛ wɔyɛ wo sista no ho adeɛ wɔanyɛ ne ho adeɛ na ɛsɛ mpena tweɛ nkwadaa mmienu apiem Ne sista no fofie anto ata, watoa nananom seɛ do ama nkwadaa no. Ɛnam sɛ wonyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ nti, nkwadaa no abɛdi wɔn hɔ. Wafa kuntunu ase kwan deɛ ɛdi kan wabɛwia wɔn, wɔn abɛgye no, wɔn abɛgye nkwadaa bi. Ɛtɔ so mmienu, wasan apɛ kwan asan afa so abɛwia nkwadaa no biam. Mepakyɛw, meɛhunu asɛm no nokorɛ wɔ mu. Mpakyɛw adɛn na asɛm bi wɔ hɔ a wɔnfrɛ me wode me kɔɔ ɛ. Oh wadaworoma paapa yɛafrɛ wo sɛsi anɔpa yi koraa yɛne wo akasa ɔsɛ Mister Ofori ne wo akasa anaa meboa mepakyɛ wo se Mister James wo se. Bi wɔ hɔ a nipa no abɛka asɛm you you want to know the truth nti ɛsɛ sɛ wofrɛ me na deɛ ɛwɔ mu no wobisa me adɛn na wode me kɔɛ. Wadaworoma, yɛsrɛ wo, yɛfrɛ wo, Mister Ofori adi kan afrɛ wo ne wo akasa, yɛ a wo koraa woama no nkyerɛmu, enti no yɛnim sɛ sɛbesɛbe nyɛ asɛm a wode sie, Wadaworoma, nti nea afrɛ wo a yɛpɛ mu nkyerɛmu no, yɛn nyinaa asomdwoeɛ na yɛpɛ, Wadaworoma, nyɛ bɔne so nti na yɛfrɛ wo. Biribi saa no, me me ne no nni problem, but ɛsɛ sɛ wofrɛ me na wobisa m'ano asɛm na mema wo explanation na wode me akɔ ɛ, nti wo deɛ woyɛ ready a na woafrɛ me na maba, why? Oh, yɛsrɛ wo, yɛsrɛ wo, yɛde wo baa eyi, ɛnyɛ animguaseɛ, ɛnyɛ bɔne. Enti no yɛsrɛ wo, yɛne wo adi kan akasa, enti wonim sɛ ɛyɛ yɛn ara na yɛafrɛ wo. Nti yɛsan frɛ wo sɛ yi anka ɛnyɛ bɔne so. Owura James, w'adaworoma, wo mma no, wo mma no nti na yɛafrɛ wo, yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛdeɛ nneɛma asi ayɛ. Wahu no? Ebi koraa na deɛ ɔbaa yi wɔreka yi, wo yere ketewa yi, ɛnyɛ nokorɛ, ntoro na wɔtwa to wo so. Nti na wakyerɛ mu ne yɛhunu sɛnea asɛm no teɛ. Yɛ asomdwoeɛ so na yɛfrɛ wo. Ɛɛ na wode ma akɔ no na it's very disgrace because what I say wonnim where I'm am you don't know where I am what I say if somebody come and make a statement you have to call the person and find out. Wada wo ma wohwɛ anɔpa yi koraa pɔ producer koraa ɔfrɛ wo kyɛɛ paa ansa na wofa ma yɛn hu no sɛ nkwadaa no wɔwɔ ɔmo wɔ he yɛnim sɛ yɛwɔ awo ma nkwadaa no wɔn wɔ hene na abusuafoɔ nso hunu sɛ nkwadaa no wɔn wɔ ha sɛ wɔn no sɛ bi nipa baako nwo ti na yɛafrɛ wo no nyɛ bɔne so. Nti sɛ wopɛ sɛ meyɛ dɛn? Pɛ sɛ yɛhunu baabi a wo mma no wɔn wɔ. Aseɛ. Mma no wɔn wɔ me nkyɛn, wɔn nni baabi a, wɔn wɔ me nkyɛn. Tietie nyɛ no wakyerɛ mu yi, ɛyɛ simple, yɛamfrɛ wo bɔne so, wokaa sɛ wɔn wɔ wo nkyɛn yi, yɛnyɛ wo bɔne, yɛnyɛ wo hwee, enti yɛpɛ sɛ yɛhunu nea enti a wokɔfaa wɔn a woammɔ abusua no amaneɛ, ebia na nkwadaa no wɔn atenaeɛ mu nyɛ, baabi a wɔn wɔ no wɔn atenaeɛ mu nyɛ, sɛ mesrɛ mu deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ ɛteɛ. Madam, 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 tie me. Me, adeɛ a medi wo ho yaw ne sɛ sɛ, menim saa anka mamfa call no, adeɛ a medi wo yaw ne sɛ biribi saa no, wate aseɛ, ɛsɛ wo frɛ me, then wo find out. Mpakyɛw sɛ wate me aseɛ? Family no sɛ wɔn afrɛ wo a Guy no, wo nfa, before wɔn sɛ frɛ wo ɔbɛba na wo Kumasi wɔn na, call a. meyɛ ketewa no tie, before sɛ meyɛ ketewa ɔbɛba Kumasi na, ɛna me koraa me so, ɛna me ɔyɛ dɛn, ɔbae. Me ne wo ni problem, me ne wo sister wo, wo sister mekɔ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ, ɔno before, bisan sɛ, saa time no ɔno ɔwɔ he? Akyire no, ɔbaa no wui no, mo se. memmɛyɛ nkwadaa no amammerɛ. Maba sɛ meba abɛyɛ amammerɛ. Maame no ka kyerɛ me sɛ meyɛ amammerɛ koraa ɔmfa akwadaa no ma me. Now madam wode me akɔ eh na wa wa what do you regard me? What do you expect me? Ma mepakyɛ wɔ ne sister no a woka n'asɛm no wɔse wɔse kora wa block no o wɔse wa block no last ɔfrɛ me me ne ne kɔ me kɔ MTN ma ɔmo checkee me block ne line ɔnfrɛ me ɔno she know what she have done kasa me bisa n'asɛm me ne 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 mefrɛ wo me ne ne mefrɛ wo saa wa block me number mede obi number so frɛ wo a womfa sɛ wohu sɛ ɔno number no nti na womfa na no last 2 weeks mede me kunu number frɛ wo saa wamfa mede me number ne frɛ wo a na wa block me. Woafrɛ me, ebia manhu, na nti ɛsɛ sɛ wode me kɔ nhyia. Mawie ako, maku nnipa anaasɛ sɛn a? Maku nnipa anaasɛ sɛn a? Papa wo nkum nipa. Na Ɔn sɛ madam, wo kasa me, nyinaa manya me, me, abotrɛ paa tie, tie, nkwadaa no tie, sɛbi sɛbi me yɛn pakyɛw, me nyinaa pakyɛw, yɛgyapadeɛ madam, wɔn mo ɛyɛ nkwadaa madam, yɛnim deɛ madam, wɔn mo bɛyɛ. madam, hello. Pa. Me, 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 ɛyɛ paa deɛ mentumi nkasa. If you need me a, you just call me tomorrow, I will come. Ɔnhyia me wɔ hɔ. Sɛ Na woba nsɛm bi ha a mewɔ o. biara yɛnka. Yɛ ɛyɛ ka ɛyɛ papaapa. Ah, na adeɛ bɛn animguaseɛ a, na anke baako frɛ me firi ɛyi Abuakwa. Nkwadaa baako a mehwɛ wɔn ama, nkwadaa mede wɔn kɔ, wogu m'anim ase saa. Last ɔde me baa Asukwa police station. Polisi no, kɔmɛn, pɛ, kɔmɛnda no sɛ ɛyi, ɛ, wuma, wuma ɛdeɛ ɛdeɛ no ka kyerɛ no sɛ, nkwadaa no, maame ne ne hɔ a, sɛbe, ɛyɛ bɛrima na ɛsɛ ɔhwɛ wɔn. Me so me ne ne bɔne bia, me ne ne bɔne bia, na adɛn na wofrɛ me a memfa? Last ɔse me me ma blɔke line, me se me mlɔke line bia, ɔpɛ me yɛnkɔ MTN, yɛkɔ MTN mekɔ kyɛke, me mlɔke line bia, nso ɔse me ɔfrɛ me a me memfa. Me maame bisa bɛrima no sɛ ɔso ɔbɔ wo soboɔ a wadi kan wadi kan bɛtena ha ɛka asɛm Bra James bɛtena ma brɛ mu. Police station, Eh, ɛma adeɛ police bi wɔ ka hɔ kyerɛ a no sɛ akwadaa kɔɔ no no ebi wɔ hɔ maame a ne ɛtumi ne yɛ hɔ a saa ɛsɛ mefa, mekɔ hɔ sɛ mekɔyɛ meba akwadaa bra nkwadaa bra no James ama ne. wo nsa tumi kɔ mia baabi Nipa no frɛ wo a, wobɛhu sɛ na ablɔke but wo ara deɛ wonim sɛ wo mblɔkee no. Ɛno wɔ hɔ. Nti bra James, wei nyinaa deɛ ɛyɛ ara asomdwoeɛ na yɛpɛ. Nkwadaa no wɔn nana wɔ hɔ ɛna wo nso wɔ hɔ. Nokwasɛm no, wo ara na wowoo mma. Na mmom obi a kwan a wofaa so a woyii nkwadaa no firii wɔn nana hɔ no, ɛno na woantoto wo nneɛma yie. Enti yɛnhwɛ sɛ wo nso wobɛba ha a, woba ha a ɛte sɛ wowɔ air pɛpɛɛpɛ. Wowɔ air yi a yɛka sɛ woba ha the same ade korɔ Enti yɛreka no de asomdwoe aba na ae, yɛreka no de asomdwoe aba na woanya wo ba, na nkwadaa no nso anya wɔn nana. After all, ɛyɛ dɛn a wo ara na wowoo wo mma? Na mmom ne yie mu sɛdeɛ wobɛsi ahyehyɛ wo nneɛma afa no. Sɛ wototo wo nneɛma yie a, menyɛ sure sɛ nka te sɛ nka wɔde wo bɛba ha. Saa na ɛteɛ. Enti yɛnhwɛ na yɛmfa yie nto yie na asomdwoe mmra. Why? Me ne no nni problem but I wonder why sɛ me yere ketewa no ɔyɛ saa kyerɛ me. Wate aseɛ? Nkwadaa koraa da biara madam ka kyerɛ wɔn sɛ wɔmma kwan a, mede wo bɛkɔ wo nana mo hɔ. na mo akɔ sra no. Wɔn kɔɔ no hɔ no three years na ɛkɔ 4 years. Wo ka kyerɛ me sɛ wogye nkwadaa na woyɛ bɛrima. Wobɛma nkwadaa no abɛtena me nkyɛn mewɔ fɛ yi ase. Sɛ wokɔ adwuma ba a na wɔbɛsra wɔn. Sɛ wode wɔn bɛto sukuu mu wɔ hɔ a na wɔn wɔn wɔ nkyɛn na wɔkɔ sukuu. Wopɛ wɔn a na wɔbɛsra wɔn. Ɛna mesi yoo. Wogye nkwadaa no firi hɔ wokɔɔeɛ no mefrɛ wo a menya wo. Mefrɛ wo a menya wo. Last bi na mekɔhu no wɔ yɛfrɛ no sɛn ɛyi high school mu hɔ no ɛna mebisa no sɛ na nkwadaa no ɔmo ho te sɛn ɔsɛ ɔmo ho yɛ ɛna mo sɛ na ɔmo nni ha ana ɔsɛ ɔmo nni ha ɔmo wɔ ne sister hɔ a ɔmo kɔ school ɛna mo sɛ sisi a nti mpɛ sɛ mehu nkwadaa no a mɛyɛ dɛn ɔsɛ meyɛ ready a memfrɛ no firi hɔ memfrɛ no a na na ama no ablɔke mede obi Madam, nama so asɛm a frɛ no ɔka a no, ɛnyɛ ɔmfa nokorɛ. Nti na me me ɛma me nkatew. Nti wo deɛ sɛ if you need my service a tomorrow or tomorrow next I will come. Na deɛ ɔyɛ no ɛyɛ ma egu ɛyɛ ma ɛyɛ ma akoma. Agya wadaworo ma yɛ Me ɛkyena mewɔ nka wotumi evidence ba mewɔ nka yɛ. evidence mekɔ ne kurom wɔ bongo sɛ mekɔyɛ amanneɛ ɔne ne maame planee sɛ sɛ meyɛ nkwadaa no amanneɛ koraa ɔmo mfa nkwadaa yi me na mede ɔmo baeɛ nkwadaa no ara na ɔmo baeɛ wate aseɛ na wogu m'anim ase saa deɛ maku nipa anaasɛ sɛn a wode me Pensionist kɔ ne ɛɛ. dɔɔso wɔnte wo so bɛsi nnɛ woansi hɔ da woboa Wo boa wo nka Agya nokorɛ. agya wo Ɔnka nhwɛ. nokorɛ girl no ɔnka nokorɛ Asukwa police station mo dɛ you should call Ɔmfa nkwadaa no ma Asukwa the wo. woman Srɛ mu deɛ madam sɛ woyɛ na madam woyɛ no kwan so a wɔde nkwadaa no bɛma wo. madam madam ɛma me kate o wo deɛ wo pa fra Asukwa police station that white woman no you just call her him or her he will explain everything to you na ɛdeɛ bɛn nimguaseɛ na wogu m'anim ase saa ya. Maame, eh, wo kunu yi so wogu n'anim ase dodo. Mengu n'anim ase. Ɔso wode no akɔ police station wasan so de no aba ha. Police station ɛyi nyinaa na yɛkɔɔyɛ. Yɛn nyinaa na yɛkɔɔyɛ. Nti yɛkɔɔyɛ no first first one na ɔde nkɔlaa no baayɛ yɛkɔɔyɛ no na chief no na ɛka kyerɛ no na ɔno no te hɔ na chief no ka kyerɛ sɛ sɛ wopɛ ne yie a. Yɛ no saa, ma nkwadaa no wɔ me me hɔ, na wo woyɛ ready sɛ wɔbɛkɔ akɔyɛ wɔn akwadaa no ho adeɛ na wakɔ. Ɛna tu nso so wobɛtumi ama nkwadaa no nyinaa, yɛn nyinaa yɛwɔ Kumasi ha. Ɛsɛ sɛ no wohwɛ Lamisi mo mo pɛ sɛ wɔbɛyɛ nkwadaa no ho adeɛ na wɔbɛfa ne mma. Me me koraa deɛ Saa na mepɛ mohwehwɛ deɛ mepɛ sesei. ne sɛ sisi a wɔbɛfa nkwadaa no kɔ no obiara nhu wɔn, wɔn nana koraa no wɔkae mo wɔkae mo nkwadaa no sɛ yɛ na wɔresu. Oh. Nti me mepɛ sɛ Nkwadaa no deɛ ɔma anytime bia yɛtumi yɛ dɛn. Mo hu baabi a Yɛhu baabi a ɔmo wɔ nkwadaa na no ɔmo wɔ. nso sɛ ɔmo ma bere ɛyi ɔmo ma kwan a ɔmo bɛtumi abɛ srɛ me kakra. Mo nkɔ wia Ɛwɔ wɔn mo. daabi Ɔma daabi. mo hu a mo nkɔ wia nkwadaa no. Ka no koro o. Ɛbɛyɛ dɛn na ɛbɛkɔ akɔ yie. Hello James. Oh James afiri so. James afiri so. Ɔbaa Sɔfo bisa wɔ bɛyɛ asɛm. Ɔbaa no. Me mmisa no question bia ba mebɔ n'aba so. Wobɔ bɛyɛ aba so ɔho. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ papapa. Wayɛ adeɛ kyɛ sɛ mɛyɛ proud sɛ menya nka ɔyɛ me nua ba. Ɔbaa yi a wɔte ha yi. Ka mewu a meti nsɛe. Hwɛ ɔbaa dwoa sɛ wokɔ abusua bi mu awade a bisa mu ansa na wawu. Asɛm. Ebi siremfoɔ no fa baabi. Sɛ wokɔ mu especially dagatefoɔ. Wowale wofa mu baa ɛne ne wo 100 woanyɛ amammerɛ a ɛnyɛ wo dea. Nti sɛ yɛn nua bɛrima no wopɛ sɛ akwadaa no ɛna bɛyɛ wo dea nyɛ wo nkoa wo dea. Nyɛ wo nkoa wo dea. Efi ɔbaa ne bɛrima emu na ɛbaeɛ. Nti efi abusua mu. Nti ɛsɛ sɛ yɛn nua bɛrima no te aseɛ sɛ wɔn no abusua no ɔkɔ wale mu no wɔn nyɛ abusua bɔne wɔn gya wɔn de seɛ ma no kɔkwa. Abusua bi wɔ hɔ a wonni wu a wo wiase nyinaa woyɛ gyanka. Wonka ho wohyia wo maame nua korɔ nkyea no. Ɔde no kɔ police station san de no ba ha. Exactly. Ɔbaadwa ne ha na aberante bi bɛtena ha. Paa so ɔyɛ abusua. Aha na aberante bi bɛtena na ne papa yɛ sɔfo. Na ne maame nuanom kora didi n'atɛm. Ayi wɔ papa no sɛbi wɔkɔ ogya ne nan gu ne ho. Ɛwɔ nsuo. Akwadaa naa na ɛhwɛ papa no. Nti ɔbɛyɛ ayɛ adwuma ankasa. Ɛsɛ nka yɛn nua bɛrima no sɛbi mprɛduasa sɛ ɔno nso nim ɛɛ nneɛma bi kakra nka yɛn nua bɛɛ yi. Ɔbɛtwe n'abata ne ho sɛ sɛ wo nua nni hɔ, wowɔ hɔ deɛ a, ɛte sɛ me yere wɔ hɔ. Mm. Nkwadaa no, yɛn nyinaa yɛn focus wɔ nkwadaa no. Abusua no yɛ abusua bi a wɔn mogya nka baabi. Mm. Menim abusua bi a wɔn wɔ nkran, mm. wɔn wɔ kumase, wɔn nipa baako wɔ nkran. Nkran boys na gyegye sika ɛtɔ adaka sie na abusua no ntumi ankɔ oh. Enti yɛn nuabaa no ayɛ Nyankopɔn so adwuma ankasa. Yɛka sɛ obi wɔ tu ho fakyɛ a ɔyɛ Nyame adwuma a, wayɛ adeɛ. Nti na meka sɛ menni asɛm biara bisa no. Baabi a wawurawura nyinaa kyerɛ sɛ ɔwɔ akoma pa. Adɛn nti na nka ne nua awu, ɔnnyaa ne nua ba, ɔnnyaa ne nua mma no na ɔntena ne baabi? Adɛn nti na nka wɔnnyaa ne nua no mma sɛ ɔno nso wawale, ɔntena ne baabi? Na mmom ne mogya deɛ. Fa kwan pa so na yɛn nyinaa yɛhunu sɛ ɛtena bi menim akwadaa no ne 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 mpɛ ne mfie ne baabi a ɔbɛsi na ɛbɛduru baabi na akwadaa no bɛhu sɛ me maame wuyɛ me maame anuane me maame wuyɛ nyina ɔmo gyaa yɛ. Ɔmo anhwɛ yɛ koraa da. Exactly. Ɔmo bɛka. Ɔmo bɛka. Papa no koraa bɛka akyerɛ ɔmo. Papa no bɛka akyerɛ ɔmo. Abaayewa mewɔ bi saa o. Me nua baa wo yi a bɛrima no de ɔmo kɔ nkran sese ma nkwadaa no anyini ɔbaa no ne me nua baa no nkasa nkasa because papa no aka kyerɛ no sɛ ɔwoo no ano odwane yɛ nso that is not true nti abusua ne yɛ nua baa no ayɛ adeɛ wayɛ adeɛ ankasa paa meka sɛ nyame nhyira no ɔntɔ nkɔ so a yɛ nua bɛrima no sɛ bɛyɛ ɔtie sɛ ɔte aseɛ sɛ nkwadaa no nyɛ ɔno nkwa ne deɛ Enti amammerɛ no a ɛsɛ fata no, sɛ ɔne abusua no te yie a. Ɔwɔ wɔn so tumi deɛ, nanso so. Dabi! Ɔwɔ no so tumi sɛdeɛ ɔka yi. Ɔwɔ nkwadaa no so tumi. Tumi, nso nyɛ ne But nyɛ nkoa ne ne kwan deɛ. na Na, na, wɔfa na, yɛ. na deɛ ɔyɛ koraa no, ma no da sumina so. Sɛdeɛ wo yere wuiɛ, wo nso wobɛtumi afiri mu. Kwasɛm. Nti sɛ woamma abusua no nkwadaa, ɛdeɛn na wɔbɛyɛ? Ah, Big Mama, waka asɛm. Waka Ɛdeɛn na wɔbɛyɛ? asɛm. Ɛm sɛ wɔnwene hɔ no o. Wɔnwene hɔ no. Aha, wɔnwene yɛ. Wate aseɛ? Wɔwuo nso deɛ ɛyɛ dɛn yɛbɛtumi abɛfa wo? Biribi atumi Dua si bɔ na ɛku wo wiase. yere yi. Bi koraa na dua no yɛnim deɛ ɛbɛyɛ ne bɛdane aba Ah, so. ka woanya yere nua Mama ketewa kasa. a wa, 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 wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa wo. Ɔnkaa sɛ fa ne brɛ no kyenkyen a. Ɔho, ɔnkaa sɛ kyenkyen a fa ne brɛ. Ɔse, ma yɛnhu baabi a nkwadaa no wɔ na yɛma kwan koraa yɛba abɛhwɛ. Kɔ kwan a wohyɛ ase a wofa so no, ɛnyɛ mmara kwan so, ɛnyɛ buo. W'ase no koraa wommu no sɛ wotumi kɔ wia nkwadaa no. Ɛnyɛ ne saa wɔ baabiara. Maame frɛ no a ɔmfa. Na na yɛfrɛ no koraa big mama wonhwɛ sɛdeɛ ɔgyina phone no so. Mm, ɔsɛ ɔbɛka tew. Ah. Dabi, deɛ wo a ɔsi ɛyɛ ne nneɛma no mesrɛ no. Ah. Yɛn yɛnyɛ saa. Ah. Sɛbi mprɛduasa sɛ ɔbaa no te ase a a ɔte hɔ sɛsi a ɛ yɛware ne yɛwo a bɛrima na ɛyɛ abusua no ti ba efie deɛ ɛyɛ ɔbaa. Nti sɛ ɔbaa no atumi ayɛ ama ne mma no ahu ne nti a. Wo nso ma nkwadaa no hunu sɛ ɔmo nkyinie. Nkyini. Na yɛ big mama ɛka asɛm bi na m'ani gyee paa. Mm. Ɔsɛ sɛ wonni hɔ a nkwadaa no ayɛ stranded. Mm. Sɛ he na ɔmo kɔ ɔmo akyi ayera. Mm. Nti akwadaa no anya abusua bi a ɔmo no agyina sɛ ɔmo ma yɛ de seɛ ɛnyera deɛ a ɛne yɛn nua bɛrima no mesrɛ no ɔnte aseɛ na ɔma yɛn nua ba yɛn nua ba no nka sɛ ɔbɛsesa nkwadaa no akɔ. Wo na wawo ba na wohwɛ wɔn sukuu na wohwɛ wɔn na mmom no abadwa ma menka asɛm bi yɛn nua bɛrima no ɔkɔ osirem no kwan yɛ ɔfa so de nkwadaa no baeɛ no yɛn nua ba no eh, statement kyerɛ sɛ sɛ asɛm ɛni adanse ɛtwa bi yɛ adanse ɛyɛ twa bi yɛ adanse ɔse ɔse apani abusuafoɔ yɛ nhyehyɛeɛ de maa no mm. ana yɛn nua bɛrima no sɛ nneɛma no dɔɔso ɔnte so mm. ɔgye hɔ ɛno ano no ɔbaadwoa mesrɛ no sɛ Ɔmmra fam, na afei abusua nhyehyɛeɛ ne nneɛma nyinaa mm. ɔnyɛ. Ɔyɛ wie a, ɔne abusua no nka mmom. Mm. Abusua no honhom na ɛbɔ nkwadaa no ho ban. Mm. Sɛbi yɛfrɛ biribi da bua. Na bua no kyerɛ sɛ wo papa sunsum na maame no nso deɛ. Nti eh, abusua no m'ani agye wɔn ho. Nti yɛn nua baa no ɔnyina until sɛ amammerɛ no bɛkɔ so na amammerɛ no kɔ so a abaayewa yɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a wɔn amammerɛ sɛ yɛanyɛ a ɛdi nkwadaa no nya. Ebi wɔ hɔ a sɛ wo maame firi mu a yɛma mu bɛdware. Mm. Abadwoa sɛ mo gyae sɛ yɛnyɛ a ɛdi ɛyɛ sasa ɛdi nkwadaa no. Dware sasaduro. Yes. Mm. Ɛkyerɛ ɔmo nim ɔmo mm. amammerɛ na ɔmo de firi. Hwɛ ɔware dagatini na sɛ wo kunu wu a. Mm. Mepakyɛw sɛ obi pɛ sɛ ɔba abɛwale wa. Mm. Ɛnyɛ wo wo abusuafoɔ na gye wɔ tiri adeɛ o. Mm. Ɛyɛ wo kunu abusuafoɔ. Ɛna agyeɛ. Ɛna agyeɛ. Ɛyɛ amammerɛ. Nti sɛ wɔtumi akɔ wale wɔ mu di a ɛne emu nhyehyɛeɛ bi ayɛ dɛ. Di so. Di so. Sɔfoɔ kasa. Wano hwam wate ɛnɛ wo ne big mama ɛhɛn nokwasɛm yɛn wie show no o afei na yɛbɛ panel bɛtena so afei na ɔmo bɛte asi asɛm no ankasa mu na yɛde deɛ da to deɛ da but deɛ wama awɔse kura gu me nokwasɛm dwumadie wei no ɛyɛ new edition ɛyɛ adesua o sɛ woba so na abɛsua bi a ɛbɛboa wo na wonhwɛ toothpaste bi aba abɔntene Mekamfo na mede ama wɔ biaa. Nya bi na fa twe wo se. Mepakyɛw oo, toothpaste no ɛnɛ bebree na ɛwɔ dwa so, na mmom yɛ atɔ papa wate, fisɛ nɛ nnuane a yɛdie mɔmɔne ne ade kɔɔ bi na wadi na akɔhyehyɛ wo se ase, na toothpaste nkwankyɛn toothpaste bi a na wakɔtɔ. Wode twi wo se mfi adeɛ saa na wo blow fuse na de gu bɛɛma no so wɔ ɔbaa nso hɔ na hauu hauu na wanum kanka mepakyɛw use Omez charcoal toothpaste wei no ɛyɛ triple action wate aseɛ kakra bi etwi wo se no wita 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 mepakyɛw baako na ekuta me no wei yɛ charcoal toothpaste wei ɛyɛ charcoal toothpaste Omez mewie no mabɛkyerɛw baabi abɛnya bi atɔ wo a wopɛ dodoɔ tu atɔn nso mebɛkyerɛw Omerz charcoal toothpaste nie, ɛyɛ green ɛna ɛda soɔ, bidie na yɛde ayɛ, peppermint ɛwom, ano ɔhye, ɛnɛ wokɔ dwa so a ɛnso tɔ, shop bi ebi wɔ hɔ, ɛna wei ne yɛ Omerz, wei ne yɛ peppermint nko ara ɛne ɛdeɛ, wei no ano na ɛkuta me no, ɛne ɛwɔ lemon, lemon no ɛnie, mepakyɛw ɛnie, lemon ɛna charcoal ne yɛde ayɛ anka atwadeɛ, wate ase, ano ɔhye. Me toothpaste ano nyɛ hye a me me mempɛ o. Enti me ɛbaa yɛ no a ketewaa bi bɛtwi wo se atwi kɛtrɛma so kama. Mo a mopɛ dodoɔ tu no wowɔ Nkran wɔ Kumase fa number yi na frɛ sesiɛ. Wopɛ dodoɔ tu Kumase foɔ no deɛ Adai Cutlass building no mu wɔnom ne Old Solid FM dan dadaa no na ɛdi nhwɛanimu opposite Old Solid FM Adai Cutlass building no ara mu wɔn shop kɛseɛ Omez Ebi ka no OMS, ebi ka no Omez charcoal toothpaste. Wobɛnya bi atɔ wɔ dan no mu. Afei Kejetia Dubai, wɔn wɔ hɔ, shop kɛseɛ wɔn agye wɔ hɔ, supermarket, pharmacy deɛ wɔn tɔn bi wɔ hɔ paa, pharmacy shops. Mepakyɛw number no yɛ 0244, number no yɛ 0244 710 306, 0244 710 306. Number a wofrɛ a Toothpaste yi wobɛnya dodoɔ ne mmaako mmaako atɔ wɔ hɔ, ɛno no wobɛtumi nso afrɛ number yi.